National. The person meton safra mo na mo meka yen ho e wo sema baako empaibo mu da biara eya donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina ebro ye fa ahohiahia emre mu ebro ye de apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na ye kentene edipedu yakọ akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakọ atie amanehuni nanso eduro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene wenyankopon emmoa na yehia wenyankopon emmoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asore a owo ana osom a owo mu yen fra yɛfrɛ enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pii a mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka nyankopɔn nhyira mo. The members Ayon sa mga pag-aaral, patuloy na dumarami ang mga batang may visual impairment at isa sa mga dahilan ay ang labis na screen time. Pero, But there are children born blind, nawala ng paningin tulad ng like cousins Justino and Gino, a reason why they suffer from bullying at and discrimination since they were little. Ever since I went to school, I've been bullied. I have lost confidence. So, I stopped going to school. We suffer discrimination. Sometimes we hear our neighbors saying,
not to be friends with the blind. People were despising us. Sa kabila Despite their situation, Justino has deep faith in the Creator. malang, My parents told me that God made us like this because God has a plan for us. With a heavy heart, ng mga magulang ay Ay, inilaga sana ang pinsan sa isang ako center maprimuti sa bayan ng Dili sa bansang East Timor. na Dilit East mo anifrafoɔ bi a sɛdeɛ bɛbɛtumi atoa so asua adeɛ no. Ɛyɛ sɛ yɛba a ha yi Sa pananamit ɛbɛsua a adeɛ wɔ anifrafoɔ bi a umaasa lang sila sa suporta ng mga magulang na nagsasaka ng na mga wɔnawofoɔ kapag a wɔyɛ buro wɔ akuraase ɛna ɛboa wɔn na sɛ ang pagkalam ng sikmura otwa berɛ a maa deɛ ɔmbɛyɛ ne sɛ ɔbɛmia wɔ n'ani atena wɔ kɔm mu. walang pagsidlan ang tuwa ng magpinsan Na anigye mmorosoɔ visually impaired sa nasabing center. ɛna yɛde kɔboa nnipa ne wɔn a wɔadedi dɛm ɛwɔ baabi a yɛkɔsraa wɔn Members Church of God International ɛkɔsraa wɔn ɛma wɔn nnuane ne nneɛma ahodoɔ afiri MCGI Free Store. Ɛda mo ase sɛ moaba bɛsra yɛn Members Church of God International. Na ɛnyɛ ɛnnɛ nko na mmom mprɛ pii mode nneɛma a ɛhia yɛn abrɛ yɛn. Mau sira mai oleh patin dan ini amin ni precisa kita ni orang sana di gereja. Sa Kada awa mase. ng Diyos, bukod sa Center for the Blind sa East Timor, Onyankopɔn mo wɔne na homɔborɔ mu natin sa mga kababayan na anifrafoɔ bi a yɛwɔ Eastmore na nkyɛn no Salamat na yɛne da so sɛ bɛtoa so daadaa tumi aboa yɛn ho yɛn waseda nka Onyankopɔn sɛ wɔde yɛn adi dwuma na yɛtumi aboa yɛn yɔnko nnipa may kapansanan. nkanka ahiafoɔ ne nnipa a wɔn adidi dɛm Sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon. na de wɔhunu ohiani mmɔborɔ no de fam Awurade na de wɔde ama no ɔbɛhyɛ no anan mu bio. The legacy continues. To God be the glory. Agyapadeɛ atoa so animuonyam nka Onyankopɔn. Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para Afro sa BPR isang ba yun? mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Na Panginoon. nyɔnko nipa yɛnom nyinaa ase kyerɛ ne sɛn yɛba abɛsua Kristo mmara nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ma yɛmmerɛ a yɛwɔ mu yi ntutusuo dudu tu yɛka ho bi anaa homedadie kronkron a wɔgye mu ntoboa anaa wɔbɔ mu afɔde yɛka ho bi anaa homedadie nso ka ho bi anaa ɛyɛ Kristo mmara nsɛm sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbɛreprɛ konam mɔnkɔ ɛnam afoforɔ a ɛkeka ho anaa yɛnam wɔdɔ a ɛwɔ yɛn akoma mu so retɔ nsa afrɛ mu ɛne da soɔ ne sɛ mɔbɛka yɛn ho sɛ wɔwɔ akoma so adeɛ bi sɛ wobɛsua mmara nsɛm yi a yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm kronkron na yɛn bɛba so September bosome da ɛtɔ so 6 2021 ɛbɛhyɛ aseɛ anwummere nɔnson wɔ Philippi aman no mmerɛ mu na Ghana ha yi deɛ ɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa nɔndu baako mentwea ɛkɔma mu nyinaa.
Sumaatin pong muli ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga Na kapatid. Nyankopɔn asomdwoeɛ nka yɛn nyinaa bi wɔ anuanom. Mesrɛ mo ada mama yɛnsiesie yɛn akoma. Ebio, yɛba abɛbɔ wo Nyankopɔn mpaeɛ na yɛahwehwɛ n'ahummɔborɔ sɛdeɛ yɛbɛyɛ a wabɛka yɛn ho ama yɛasua ne nsɛm. Na yɛreto nsa afrɛ yɛn ahohoɔ. Yɛsrɛ mo mamɛka yɛn ho berɛ a yɛbɔ wo Nyankopɔn mpaeɛ. Sama po tayong manalangin. Mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ anuanom. Ama naming Diyos na sumasa mga langit, Yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro, Jesucristo. ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, ebio yɛhyɛ wo animuonyam Muli po kami amang sɛdeɛ wama yɛ kwan sɛ ebio yɛnsa ne nhyia mu. ng iyong mga kalooban. Yɛn tirimɔpɔ nyinaa ne sɛ Kondisyonan mo yɛbɛhunu wo nsɛm. kaluluwang Agya, yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔ kra biara nag-iibig a wɔrehwehwɛ at makagawa ng iyong banal na wo nsɛm mu na wɔpɛ sɛ wɔsom wo patataho. na wɔde wo nsɛm kronkron ɛyɛ adwuma. Agya, wo na wonim yɛn akoma mu apinisie. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnya w'anim adom na amin pong iuukol sa iyo'y maging katanggap-tanggap. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Wala ka na pong yan so Diyos ng kalooban. ɛbɛsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea. Aming mga puso ang iyong mga banal na Yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka na yɛn nyinaa yɛn akoma na ma wo nokorɛ kronkron nhyerɛn wɔ yɛn akoma mu. Sana po ang bawat pagkakataon Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kami ng iyong mga salita yɛbɛhunu wo nsɛm a nna bebree yɛnhunu. na Yɛsrɛ wo sɛ ma akwanya a yɛwɔ a yɛde bɛsua wo nsɛm no, makakanaga ng aming mga kalooban. ma no ma yɛ n'ahoɔden sononko Panauhin a yɛbɛtumi ibig de yɛate wo nsɛm ase. patawarin mo po kami, Ama, sa lahat Etitiriw, ng aming mga pagkuhuli yɛahoho a at lagi wɔpɛ sɛ wɔsom wo. pasalamat na Agya, yɛsrɛ wo bawat pagkakataong sɛ fa yɛn sini ntɔ bebree kyɛ yɛn. nagugol po kami ng ilang Na daa, ɛyɛ yɛn ani sɔ bebree pagkakataon wɔ akwanya pa biara a yɛwɔ sa iyong banal na aklat. sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi ahwehwɛ wo twerɛ nsɛm kronkron mu. Agya, yɛn gyidie ne sɛ w'ahummɔborɔ ne wo dɔ abu yɛn so. Yɛda wo ase bebree, Agya, ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Sa iyong isipan,
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Bisa brother Eli Soriano. Kira kronkron be yano. Yaba mo nyina kwa aba tete atempon no kira kronkron de sane mu ise misamrase. Ebio wanyankopon mo wane na homobro mu no. Dwumadi ekoso wo miamia hudu wiase. Ebio yama mo nyina kwa aba ye wiase nyina kira kronkron de sane mu ise misamrase. Wana waya krado so bebisa woni ise misa wo frim miamia hudu wo no. Awa homane so. Wane wa manone. Wane wa Filipa mamuhan mo so. Ang atin pong kapatid na Eli Soriano. Kapatid na Eli, Kaya be ayan sembre no diwa kaya honi your brother Eli Soriano. Brother Eli and Chiakomo. Monitoring us in different parts of the globe. Whatever. Nyankopon wes mu gien ka obi biara. Oye biara mo wo no wiase afana. Good night. A good morning. Kaya mo mra ne tie bia ma mo nyina atwe. Umaasa kami na Haha. Adwo. ito ay Na eneda so ya resh mu ne say wabato waso watie Nyankopon wasem no wasumfie mu. Gaya po nung salitang exposition sa English ay Wo ye yui. The exposition just ye be pa paglalanta Kira kronkron no hontoma. salita ng Diyos. Ya dwumadi botaye ne se be pa kira kronkron mo nsem. Panahon na Nyankopon ensem hontoma. Ama nipa ahu. natin ang salita ng Diyos, mga kapatid. Kasi Na yamra ye wo mu. Ayade ye wuhia pa se saksihan natin ye besua Nyankopon asem. maaring Sɛ anyɛ saa paa deɛ a, duda, agam-agam, ɛne nneɛma a yɛhunu a ɛtwa yɛn ho ahyia no nangyayari sa iba bɛma ntanta aba na yɛn tirim hindi naniniwala ɛma na yɛnnya gyidie wɔ Nyankopɔn mu te sɛ ne yɛato binom no. they doubt the existence of God. And atheists, Ama ebinom nyi nni mpo sɛ there is no God. Onyankopɔn te ase. Those who Amanfoɔ binom fra mo ho atheist, wɔn a wɔnnye Nyankopɔn nnie, those who doubt God's na existence. sɛ Onyankopɔn nni hɔ. Is evil. Na sɛ anka wɔn nni gyidie a anka ɛyɛ, na so bɔne a ɛwɔ mu hɔ ne sɛ, Do not Ɔmo believe nni the ntanta. existence of God. nanso wɔn nyi nni sɛ Onyankopɔn nni hɔ. Wɔn gye di sɛ Nyankopɔn nni hɔ. Yun po ang tinatawag na mga ateista. Yun namang mga merong mga doubts. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a yɛfrɛ wɔnom Wala, parang hindi. atheist. Tinatawag naman yata yun. Kyerɛ sɛ wɔn a wɔnnye Nyankopɔn nnie. At meron naman pong naniniwala sa Diyos, pero mali naman ang paniniwala. Gaya nung sinasabi doon sa Roma 1:25. Sɛdeɛ Kapatid na Twerɛ Kronkron no aka no wɔ Romans 1:25. Romanfoɔ ti baako ntoma aduonu num. Ɛfiri sɛ, wɔsesaa Nyankopɔn nokorɛ no gye atorɔ, na wɔsɔre som ma abɔdeɛ sene ɔbɔadeɛ a wɔhyira no daa no. Meron namang mga tao na Amen. naniniwala nga sa Diyos. Ɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a Naman yung katotohanan ɛwɔ mu sɛ wɔn mo gye di sɛ Onyankopɔn wɔ hɔ o. ng kasinungalingan. Nanso Nyankopɔn nokorɛ no, wɔn mo asesa no de agye Imbis atorɔ. na magsisamba sa lumalang, sila'y nangaglingkod Na so ne sɛ anka wɔbɛsom Yun ay ɔbɔadeɛ no, masamang wɔn mo kondisyon som abɔdeɛ no din. mmom. Isang pagsamba ng tao sa Diyos na Ɛno nso yɛ tebea bɔne ang sambahin, a nnipa sinasamba yung a wɔsom Nyankopɔn de ne ho akɔ akɔhyɛ mu hɔ. Hindi Sene sɛ anka ɔbɛsom wɔ Nyankopɔn na ɔbɛsom ɔbɔadeɛ no. nangyayari sa Wɔagyae de som abɔdeɛ no. Anuanom yɛnyɛ ntwa to soɔ. Ang Ɛnyɛ ntorɔ. Ɛyɛ ade a esi wɔ wiase. Yɛwɔ nnipa binom wɔ si hɔnom a Buddha naman nilalang eh. wɔn nsom Nyankopɔn. Ɔmo som Buddha. Buddha wɔyɛ abɔdeɛ wɔnyɛ Nyankopɔn. Nanso nkurɔfoɔ som no sɛ Nyame. At sigurado Wɔn a naman yɛfrɛ wɔn sɛ ang Buddha Buddhafoɔ ay no. hindi nga Diyos sapagkat meron ba naman Diyos na Na yɛwɔ gyidie sɛ, kumain ng lason na ampa hindi so wɔ halal? Nyankopɔn te ase. Basahin nga natin yung Na sɛ Buddha yɛ Nyame a, Biblia. ɔhunu Nyame a wawu da. Sister Luz, Nyame a yɛma ne mmerɛ a ɔwuo. Yɛnkenkan. Encyclopedia Britannica. Buddha ewui ɛberɛ a yɛma ne mmere pɔɔsen a yɛde brɛ no wɔ akwanhyia so owui a yɛntumi yɛanwo no bi yɛwu enti wɔhyee n'amu na wɔsisii nkaeɛ de asisii n'adamena so ɛne anong ne sinasabi nneɛma no wɔwɔ. na yun, kapatid na Daniel? Ang sinasabi po ng ulat na yan,
Brother Daniel, po si Buddha amaniabo na sa diabeng. na kumain Kasi Buddha, kalalasong kabuti manumire ya pausing. Ano wari uwi at sinasabi nga po na pangyayari po Na- ng isang aksidente at War mo si- ng pagtakas dun sa kanyang side. Dia ba yan sa ya kwensya. Katawan po ang, Ya kwensya so na nam na man na ri pausing. yun po ang ulat Na yan tumi ang wuna mu ni beauty wa shene ni pedua no. Encyclopedia Britannica noong 2005. Ene dia Encyclopedia Britannica Kanyang pagkamatay ay eka ya kana 2005. pagkain po na Kasi- kalalasong kabuti. Dia kum no no yemre. Yun ay ayon sa Emre pausing o kori uwi. aksidente. Yene amaniabo ng aksidente. anasa kasiaba ya dia baba tu yenim. Diwe nyame ya man aduane so ehunu se ya pausing wari ewu. Si Buddha na. Nyame a wo so ye nyame nkrofo nso mo. Pero Bere na Buddha ye nyame, abra ya man mire ya pausing. Na wenim se ya pausing. na yung Buddha na ngayon ay sinasamba ng Nokra sama si ya wa bakwa sam ne no se Buddha no a. Buddhist fuo so mo no no. paano naman kayang tama yung mga Budista? Alam nyo ba mga kapatid? Aduane na kum no wo. nililigaw ng mga Akwa kwa wi Budista mire ngayon? pause emre ya pausing. Ilan ang Budista sa buong mundo? Na wo nyame Ang mire keke Budista na sa kum no buong a. mundo, Obakwa kwasum nyame fun we. Mun mi padodo a wo wi aso mo ye Buddha fuo. Wi ase nyina ni padodo a mo soma tuo nyame no mo ye bebere kwa. Buddha nya no kore nyame. Aya turo nyame. Ori mire no wuye. Mga kababayan, hindi naman po tayo nang aatake, kundi Ano ne ade a hayag lang natin yung mepesa nasa meka. sa Biblia, binasa natin. kanya ya adwene si ye nu obi aba abako. Pinalitan nila. Na mom de wotwere konkon mu aye kenkan no ntempa no. Ano na Yesu su di ye wasesa Nyankopon no kore no gye atoro. Wano mo sɔre soma abɔdeɛ sene ɔbɔ adeɛ wuhyira no daa no. Ɛwere sɛ wɔsesa Nyankopɔn no kora gye atoro na wɔsɔre som abɔdeɛ sene ɔbɔ adeɛ wuhyira no daa no. Brafo kasa mo ɛsɛ ɛwere sɛ wɔsesa Nyankopɔn no kora gye atoro na wɔsɔre som abɔdeɛ no sene ɔbɔ adeɛ wuhyira no daa no. Porque cambiaron la verdad de Dios por la mentira. Spanish kasa mo na ɛsɛ Adoraron ɛfiri sɛ wɔsesa Nyankopɔn no kora no gye atoro na wɔsɔre som abɔdeɛ sene ɔbɔ adeɛ a wuhyira no daa no. Emu da hɔ. La criatura en lugar del criador. Doon naman sa Português, pois trocaram a verdade de Deus pela mentira e adoraram e Wɔsom serviram a criatura. wɔsɔre abɔdeɛ no bɔ mu sene ɔbɔ adeɛ a wɔyɛ nhyira no. Sabi diyan, Eloka no kasɛm no ɛsɛ dati kinapudno ti Dios iti ulbod. ɛfiri sɛ wɔsesa ɛfiri sɛ wɔsesa Nyankopɔn no kora gye atoro na wɔsɔre som abɔdeɛ no sene ɔbɔ adeɛ a ɔyɛ nhyira daadaa no ana wɔhyira no daa no. Ɛno nti ɛmfa ho no twerɛ kronkron ko a wɔbɛka afiri mu. Ɛmpa sɛ nnipa bebree no a na yɛadaadaa wɔn. Emu baako yɛ nnipa apepem fa. Buddha daadaa wɔn. Na sɛ nyɛ Buddha nko ɛna wadaadaa nnipa bebree o. Nnipa bebree no a na watɔn naadaa mu. Ɛnɛ wokɔ India binom so nkura. Ɔmo soma nantwie. Anuanom wohunu sɛ yɛwudi sɛm kɛseɛ na ɛkɔ so wɔ wiase. At meron namang lalo pang masama. Yung nagsasabi Ɛnɛ nnipa atɔ naadaa mu bebree. Na ebinom mpo deɛ ɔmo boro so. Ebinom kasa wɔn mo som nokorɛ Nyankopɔn no. Nanso nneɛma a wɔyɛ no abɔnefo sɛm ne awudi sɛm a wɔdie no dɔɔso. Romans chapter 1 verse 28. Twerɛ kronkron no se, na sɛdeɛ wɔammu sɛ wɔbɛkora wɔ Nyankopɔn wɔ nimdeɛ mu nti, wɔ Nyankopɔn yi wɔn ma adwene a ɛmfra sɛ wɔnyɛ deɛ ɛmfata. Sɛ nnipa a adeɛ a ɛntene nyinaa, amumuyɛ, anibere, ɛnɛbɔne ayɛ wɔn ma, nitɛn,
awudie, akasakasa, nsisie, obrabɔne ahyɛ wɔn ma. Wɔyɛ asutufoɔ, verse 30. Nsekubɔfoɔ, Nyankopɔn atamfoɔ, anoɔdenfoɔ, ahantanfoɔ, ahohoahoafoɔ, ɛnɛbɔne farebaefoɔ, awofoɔ asɛm ho asoɔdenfoɔ, wɔne ti apamsaefoɔ, wɔne tema, wɔne mmɔborɔhunu, wɔnim Nyankopɔn ahyɛdeɛ yie sɛ owuo, na ɛsɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi deɛ. Nanso ɛnyɛ yɛn nko ara na wɔyɛ, na mmom wɔpene wɔn a wɔyɛ saa deɛ no bi no so. Kita nyo mga kapatid, hindi nila ang wika minagaling na kilalanin ang Diyos. Anuanom ahunu Ibinigay anaa? ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang magsigawa ng Wɔn mpɛ sɛ wɔbɛkora wɔ Nyankopɔn yan yung mga nagsasabi a wɔn kay nimdeɛ mu. Diyos, pero yung kanilang gawa Wɔn mpɛ sɛ Diyos. wɔbɛkora Nyankopɔn wɔ nimdeɛ mu nti wɔyɛ nneɛma a ɛntene. Tito Wɔn keka sɛ 6. wɔ Nyankopɔn ɛwɔ hɔ, nanso wɔn nnwuma mpo di ho adanse, wɔn nnwuma kyerɛ sɛ deɛ Nyankopɔn ni hɔ no. Yɛkenkan Titus 1 verse 16. Wɔka sɛ wɔnim wɔ Nyankopɔn, nanso wɔde wɔn nnwuma po no. Wɔyɛ asoɔdenefoɔ, Yung salita ni Pablo na yan, wɔyɛ akyiwadeyɛfoɔ ne asoɔdenefoɔ, na wɔmfra mma adwuma pa biara. Paul ne nsɛm a wɔkaeɛ no, ɛyɛ ade a wohia yie paa. Yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔn boa payɛ wɔn ho sɛ wɔnim wɔ Nyankopɔn, nanso wohwɛ wɔn abrabɔ a, wohwɛ wɔn nneyɛeɛ a, wohwɛ adeɛ a wɔn yɛ a, bɛfiri sɛ Nyankopɔn korɔ mu ntɛ ne din da. Yɛn kyerɛ sɛ Nyankopɔn ni wɔn abrabɔ mu. Ade kyerɛ sɛ wɔyɛ akyiwadeyɛfoɔ ne asoɔdenefoɔ, na wɔmfra mma adwuma pa biara. Sɛ wode wɔbuo ne anidie ma wɔ Nyankopɔn a, kyerɛ sɛ woyɛ papa. Ɛbɛm sɛ wo no wokyiri papayɔ, wompɛ sɛ wɔbɛyɛ papa. Na sɛ wɔka sɛ wo no wobu Nyankopɔn, wobu Nyankopɔn wɔ abrabɔ mu koraa woyɛ torofoɔ. Ade nkyerɛ ɛfiri sɛ asekyerɛ ma pa ɛkyerɛ sɛ wonim wɔ Nyankopɔn sɛ wobɛyɛ nnwuma pa. Yɛn ne botaeɛ nti a wɔ Nyankopɔn bɔɔ onipa sɛ wɔmmɛyɛ nnwuma pa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtumi akɔ n'ahenni mu. Nanso sɛ wɔka sɛ wode woyɛ Nyame nipa na wodwa w'anum sɛ wofiri Nyankopɔn, na sɛ amumuyɔ, awudie nkwa na ahyɛ w'akoma mu ma womfiri Nyankopɔn. Nkyɛnuanom, sɛ keka saa nneɛma nyinaa bɔ mu a, yɛbɛhunu nokwasɛm a ɛkɔ so wɔ yɛ mmerɛ yi mu. Mobɛhunu ɛno nkyɛ anuanom, mɛdwene akwaneasa ahodoɔ bebree. Kasi ang mga nangyayari ngayon mismo sa mga taong nagsasabing sila lang ang sa Diyos, sila lang ang maliligtas, eh ang nakikita mo puro kawalang hiya ang gawa. Ana ɛtene sɛ wobɛtumi ama nnipa agye adi. Ɔwɔka sɛ ɔmo nkwa na ɛbɛnya nkwa, ɔmo nkwa na ɛbɛkɔ ɔsoro ahemman mu, nanso ɛnneɛma a wɔyɛ no yɛ bɔnefo sɛm nkwa. Ɛno nti na ama ebinom apa aba a wɔmpɛ sɛ wɔbɛkɔ asɔre bio no. Ebinom ka sɛ wɔnim Nyankopɔn, nanso wɔn ɛnyɛ Nyankopɔn ni. Nokorɛ wɔ mu ne sɛ wɔn ne yɛyɛ, wɔn suban, wɔn bra a wɔn bɔ ebu nipa aba mu mpo sɛ wɔbɛgye di sɛ wɔ Nyankopɔn te ase. Ɛnɛ wɔhwɛ abɔnefo sɛm dodo a ɛkɔ soɔ, wɔhwɛ wudi sɛm dodo a ɛkɔ soɔ. Yɛn ne mɛdadwene anuanom, ɛno nti mɛbobɔ saa no mɛyɛ so akyerɛ mu hɔ. Yɛn yɛ nkɔmhyɛ a ɛwɔ twerɛ kronkron no mu sɛ ɛwɔ binom wɔ hɔnom a wɔn boa payɛ wɔn ho sɛ wɔnim wɔ Nyankopɔn, nanso wɔn de wɔn abrabɔ ɛne wɔn nnwuma po wɔ Nyankopɔn. Wɔma yɛn hyɛ, wɔma yɛn kan ne wɔbrɛfo kasa mu. Titus chapter 1 verse 16. Tito nwoma ti baako nkyɛmu 16. Wɔka sɛ wɔnim wɔ Nyankopɔn, nanso wɔde wɔn nnwuma po no. Wɔyɛ akyiwadeyɛfoɔ ne asoɔdenefoɔ, na wɔmfra mma adwuma pa biara. Sɛ bɔha no kasɛm na sɛ wɔka sɛ wɔnim wɔ Nyankopɔn, nanso wɔde wɔn nnwuma po no. Wɔyɛ akyiwadeyɛfoɔ ne asoɔdenefoɔ, na wɔmfra mma adwuma pa biara. Alang sa tanang maayong buhat, sila dunot ug kasing-kasing. Ayun. Sabi sa Kapampangan, bubulalagdang balure. Kapampangan kasa mu no, na sɛ wɔka sɛ wɔnim wɔ Nyankopɔn, nanso wɔde wɔn nnwuma po no. Ade nkyerɛ,
Ɛfiri sɛ wɔyɛ akyiwade yɛfoɔ ne asoɔdenfoɔ Yan. Ang mangyayari na wɔmfra mma adwuma pa biara. mawawalan ngayon ng pagtitiwala. Nti ɛnnɛ deɛ na ato nipa Mawawalan ng pagtitiwala sa ama nipa aba mu abu kasi yung mga nagsasabi yɛnyɛ Nyankopɔn kasi kora nni bio. pinagagagawa Wana- walang yan eh. Eh paano ka pa nga naman Aro sɛ nkurɔfoɔ keka sɛ nitong mga wɔn mo wɔ Nyankopɔn wɔ n'abrabɔ mu nanso nneɛma bɔne na wɔyɛ nti wobɛyɛ dɛn kora na woagye adi sɛ na nakakaraan. Ang sabi ɔmo yɛ anokwafoɔ na wɔakɔ asɔre no bi. ng ikalawang Anuanom, Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan. yɛne asomafoɔ no dadwene Propeta. mfeɛ mpem mmienu bi yɛ abɛseneɛ. Yɛnkenkan 2 Peter 2 verse 1. Na adiyifoɔ atorofoɔ nso wɔ ɔman no mu. Sɛdeɛ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ bɛba mo mu nso. Wɔn a wɔde wɔsɛyɛ fakusɛm bɛba abɛhyɛ mu. Na wɔapa Awurade a wɔtɔɔ wɔn na wɔgyee wɔn no mpo. Na wɔde wɔsɛyɛ bɛba ntɛmntɛm aba wɔn ho so. Magsisisunod sa kanilang mga gawang mahahalak. Na nnipa bebree bɛdi wɔn ahɔhwisɛm no akyi. At pagsasalitaan ng masama ang daan ng katotohanan. Na wɔn nti, wɔbɛka nokorɛ kwan no ho nsɛmmɔne. nagkukunwari na Anuanom mo ahunu anaa? sa Diyos Esiane dahil sa kanila nnipa yi a wɔabobɔ apaya wɔn ho sɛ wɔfiri Nyankopɔn nti. daan ng katotohanan. Esiane wɔn nti, Pati yung yɛbɛka nokorɛ kwan no ho nsɛmmɔne. pupulaan ng mga Mpo tao nokorɛ dahil no, sa mga nagpapanggap. Esiane wɔn mo suban nti, Pero ɛna ama nkurɔfoɔ ɛkasa tia wɔ Nyankopɔn. Esiane nkurɔfoɔ a wɔyɛ wɔn ho sɛ wɔyɛ nyamesomfoɔ. Wɔn sɛ wɔyɛ adiyifoɔ Nyankopɔn asoma wɔn nanso wɔyɛ atorofoɔ. Wɔyɛ adwumayɛfoɔ nnaadaafoɔ. Na yɛn ne nkɔmhyɛ no mu baako bɛba mu wɔ yɛn mmerɛ mu. Wɔma yɛn kenkan 2 Timothy 3 verse 1. Na hunu yɛn sɛ ɛna adi akyire mu no, mmerɛ mu yɛ den bɛba. Ɛfiri sɛ, nnipa bɛyɛ ahoɔpɛfoɔ, sikapɛfoɔ, ahohoahoafoɔ, ahantanfoɔ, abususɛnkafoɔ, awofoɔ asɛm ho asoɔdenefoɔ, bɔni ayɛfoɔ, wɔn a biribiara ho nte ɛmma wɔn. Walang katutubong pag-ibig. Verse 3. Walang paglulubag. Wɔn a wɔnni tema, apamsaefoɔ, nsekubɔfoɔ, wɔn a wɔnhyɛ wɔn akɔnnɔ soɔ, wɔn a wɔyɛ wramfoɔ, wɔn a wɔmpɛ papa. Mga lilo, mga matitigas ang ulo. Mga Verse 4. Afatwafoɔ, akakapenfoɔ, wɔn a wɔhoran, wɔn a wɔdɔ anigyedeɛ sene wɔ Nyankopɔn. kabanalan, datapwat, Verse 5. tinanggihan ang kapangyarihan ni Wɔkare wɔn anim kyerɛ wɔ nyamesom pa, na so wɔpam mu ahoɔdene. Saa nnipa yi na twe wo ho firi wɔn. Twe wo ho firi wɔn ho. Anuanom ahunu nkaebɔ no. Mahunu wɔ Nyankopɔn n'afotuo. Yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a ɔmo kare wɔn anim kyerɛ wɔ nyamesom pa, nanso wɔpam mu ahoɔdene. Nti wɔammu hwɛ adeɛ na ebesi. mapagdududahan kasi Mpo, itong mga taong ito nokorɛ a wɔtwerɛ kronkron mu no, yɛka ho asɛmmɔne. Ɛfiri sɛ saa nnipa yi ɛboa payɛ wɔn ho sɛ ɔmo pɛ na ɛyɛ nokorɛ, ɔmo nkwa na ɛbɛnya nkwa. kanilang pagtitiwala sa relihiyon dahil sa nangyayaring ito sa mga Ɛnti ama nnipa dodoɔ no adɔ a ɔmo wɔma wɔ Nyankopɔn no abrɛ ase. Ɛna ɔmo nyɛ asɔre nni bio. Dodoɔ no ampɛ sɛ ɛbɛkɔ asɔre bio. Ɛfiri sɛ antorɔ na abu wɔ nsɔredɛm no yɛ bebree. Mene da soɔ no sɛ ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɔmo aba mu bɛbuo wɔ nyamesom mu. Mama yɛn kenkan ibig ng marami sa Diyos dahil sa Matthew 24 verse 12. Na ɛnam sɛ mumuyɛ bɛdɔɔso nti wɔn mu dodoɔ no ara ano wɔn mu dodoɔ no kasi sabi ng ara dɔ ano bɛdwo. Ɛsiane sɛ nipa dodoɔ no ammu wɔ Nyankopɔn nti no, ɛna dodoɔ no adɔ wɔn ma wɔ Nyankopɔn no ano adwo. pagkatapos Awurade Yesu Kristo sɛ, palapit ng palapit ang wakas pasama naman ng pasama na sɛ, ng mga tao yung nandun bɔne sa amumuyɛ dɔɔso a Timoteo dodoɔ no adɔ ano bɛdwo. datapwat, Dodoɔ no ara na wɔn yɛ abɔnefosɛm. at mga 2 Timothy 3 verse 13. lalong Na nipa bɔne asisifoɔ na mga bɛkɔ wɔn anim wɔ bɔne mu, rin at wɔdaadaa, wɔdaadaa wɔn. ang masasamang tao Anuanom ahunu. sasama ng sasama Nipa bɔnefoɔ, asisifoɔ, sila rin madadaya ɛbɛkɔ so wɔ bɔne mu, takot-takot na wɔdaadaa, na wɔdaadaa wɔn.
Masama Nkyɛn na yɛmmerɛ mu no wiase a yɛwɔ mu no naadaasɛm no bebree. Wɔn a wɔdaadaa foforɔ no, wɔn nso yɛdaadaa wɔn. Nti na mohwɛ abɔnefo sɛm nko a na ɛkɔ soɔ. Bɔne nko na nipa di. Muhunu anaa? Mohwɛ sɛ yɛbrɛ a yɛwɔ mu yɛ naadaa berɛ. Muhunu. Deɛ wɔtwerɛ kronkron mu no ɛyɛ nokorɛ. Nipa bɔnefoɔ asisifoɔ bɛkɔ so adaadaa nipa bebree. Yɛmmerɛ a yɛwɔ mu naadaasɛm no dɔɔso bebree. Ɛfiri sɛ asɔfoɔ dodoɔ no a ɛɛdaadaa wɔn yɔnko nipa. Wɔma yɛnkenkan Matthew 24:24. Na Kristo watorofoɔ ne adiyifoɔ watorofoɔ bɛsɔre. Na wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ akɛseɛ ne anwanwadeɛ a ɛbɛtumi aba sɛ ɔbɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn mpo. Sabi nga sa Pasyong Katoliko itong suka Mahunu anaa? Wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ akɛseɛ mpo. Na Catholic Passion ne sɛ saa abɔnefoɔ yi nneɛma ahofoɔ a wɔn mu wɔ Nyankopɔn no adaadaafoɔ yi ane adaadaafoɔ asisifoɔ yi bɔnsam onyɔnkofoɔ na ɛdin no yɛ Antikristo. Anuanom ahunu. Ɛno nti ɛnɛ nipa dodoɔ no a wɔyɛ mmerɛ mu no ɔmɔboa pa Kristo no Nyankopɔn na wɔtuatua wɔn ano. Na sɛ ɔmɔyɛ atorofoɔ anaadaafoɔ ɔmɔyɛ Antikristo. Awurade Yesu Kristo sɛ adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre. Wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ akɛseɛ ne anwanwadeɛ akɛseɛ. Na ɛbɛtumi anka ɔbɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn no mpo. Te sɛ yɛmmerɛ a yɛwɔ mu yi ɛnɛ nkurɔfoɔ keka sɛ wɔn yɛ Kristo. Nti sɛ wohwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ nsɔre mu na wohunu nipa bi sei a wɔbɛbu kura sɛ ɔbɛsom Nyame. Nyamesom kura wɔbɛbu kura bɛbu sɛ ɔbɛsom Nyankopɔn. Esiane deɛ binom ka sɛ wɔn yɛ Kristofoɔ, wɔn yɛ Nyamesomfoɔ, na so wohwɛ wɔn abrabɔ ne wɔn suban a ɛnsɛ mfata Nyamesom. Dɛm nipa dodoɔ no aba mu abu mpo sɛ ɔbɛkɔ asɔre. Anuanom, ɔma yɛnyi ne sɛ Onyankopɔn te ase. Ɛna deɛ ɛsie no Onyankopɔn aka sɛ adiyifoɔ atorofoɔ ne Kristo atorofoɔ bɛba. Nti mesrɛ mo anuanom, momma yɛnyɛ nhwehwɛmu yie, momma yɛnyɛ nhwɛ ha. Ɛwɔ sɛ saa na matwerɛ kronkron no adi kan aka dada abere a awieeɛ no wabɛn yɛn. Nipa bɛyɛ abɔnefoɔ mpo wɔn a wɔkokɔ nsɔre koraa no wɔbɛdaadaa wɔn. Saa nkɔm hyɛ yi twerɛ kronkron no ahyɛ ho nkɔm dada. Na ama yɛagye di sɛ deɛ twerɛ kronkron no ka no yɛ nokorɛ. Na ehia sɛ nnuanom hunu saa nnwuma yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a montɔ nnaada mu. Ɛfiri sɛ adi kan aka no twerɛ kronkron dada sɛ adaadaafoɔ bebree no a na ɛwɔ hɔ. Momma yɛnsese, momma yɛnyini. Mewɔ gyidie pa wɔ m'akoma mu sɛ Onyankopɔn te ase. Na megye di nso sɛ nokorɛ bi wɔ hɔnom. Na yɛn ne ade pa baako a ɛwɔ mu wɔ. Momma yɛnhwɛ abɔnefosɛm no. Momma yɛnhwɛ baabi a ɛnyɛ no. Momma yɛnhwɛ papa no. Yɛhwɛ Nyankopɔn akyiri akwan. Ɛfiri sɛ mumuyɔ yi nyinaa mu no megye di sɛ yɛbɛhunu nokwasɛm bi. Momma yɛnhyɛ aseɛ Brother Daniel. Momma yɛnhyɛ aseɛ. Onabarima Juanito Santiago. Yɛde onabarima Orlando ɛfiri Sogod. Na masɛ misa ne sɛ Hebrew kasa mu no gye nim. Na sɔre deɛ ɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ Judafoɔ som nti Judafoɔ som deɛ sɛ Yesu Kristo din de Yahshua. Onua yɛda ase sɛ wɔbaa biara nokorɛ. Ampa ne din de Yahshua. Ɛyɛ agyenkwa wɔ Hebrew kasa mu no yɛ Yahshua. Ɛno nti Yesu Kristo ne din a wɔ Hebrew kasa mu no ɛyɛ Yeshua. Ɛwɔ Yeshua bebree. Na Kristo abere so na yɛwɔ Yeshua bebree no a na ɛwɔ hɔ.
Yeshua Baako Mose Messiah. Na yung Yeshua Nabuafoɔ nabuhay Joshua ɛne Yesia sonsono yɛ da ntɛm Yeshua Messiah wɔ Kristofoɔ abere so ang pagkakamali lang ano na yun mo. Maria Para bang gusto nila kahit saan makarating yun pa rin ang pangalan. Mali. agye no nkwa Alam mo dito sa Amerika ano na Maria wo no ɛna wɔkɔ nsɔre ahodoɔ mu a yɛse James. Kasi yun ang translation ng Santiago James. yɛmfa saa din no na yɛmfrɛ Kristo baabi biara ɔwɔ ahono sɛ wɔkɔ America Pareho yun. ɔba South America ha yi a James Santiago Sa Portuguese naman. na so yɛ ade koro John Juan wɔ Spanish kasa mu Yan naman Giovanni. No? Italian kasa mu yɛ Juan Hindi naman bawal i-translate. ɛyi na yɛ ade koro ɔbatwi mu a ɛyɛ Yohane Apocalypse. pamɔtɔ ɛnyɛ bɔne sɛ yɛbɛkyerɛ din ase mama yɛnkenka na din sɛ bɛti nkron nkyɛm du baako Revelation 9:11 Sa wikang Ebreo ay Abaddon at sa Griego ay may pangalan na wɔwɔ so hene a Yung ang ɛyɛ bunu mu bɔfoɔ a wɔfrɛ ne din Hebrew kasa mu sɛ Abaddon na Hela kasa mu deɛ ɔde Apollyon niya, Apollyon. Pareho yun eh. ebunu ne mu bɔfoɔ no Apollyon. ne din a ɛwɔ Hebrew kasa mu no ɛyɛ Abaddon Hebrew kasa mu no yɛ Apollyon ɛyɛ ade koro Abaddon ɔno koro yɛ ne Apollyon nti twerɛ kronkron no mu no ɛnyɛ akyiwadeɛ sɛ din no yɛbɛtwerɛ sɛ Hebrew kasa mu no yɛ Messiah Yung Messiah. sɛ wɔde ba Greek kasa mu a Messiah no ɛyɛ Christos Anointed. asekyerɛ wɔde ba abrafo kasa mu a the anointed anaa deɛ yɛsra no ngo wɔma yɛnkenka no wɔ Sɛbohano kasa mu ɛde sɛ bɛti nkron nkyɛmu du baako Revelation 9:11 na wɔwɔ no so kene bi a wɔyɛ bunu bɔfo a wɔfrɛ ne din wɔ Hebrew kasa mu sɛ Abaddon na Hela kasa mu deɛ ɔde Apollyon Abaddon. Ug sa Gresya. ne din na wɔ Hebrew kasa mu no yɛ Abaddon na so de ba Greek kasa mu a ɔde Apollyon Sa English. nti anuanom ɛnyɛ akyiwadeɛ Sa Portuguese. brafo kasa mu ne din de Yesu Portuguese kasa mu ɛyɛ Jesus Spanish kasa mu no yɛ Jesus Tagalog kasa mu no yɛ Jesus Twi kasa mu no yɛ Yesu nti bɔne bɛ na ɛwɔ mu wɔ Alam mo ba? aro sɛ ɛnyɛ wɔ bi biara a wɔtwerɛtwerɛ kronkron na ɛyɛ Hebrew ni o anuanom nim sɛ de wɔtwerɛ Luka ngoma no ɔnyɛ Hebrew ni aro sɛ Luke ɔyɛ Greek ni na wɔtwerɛ nkrataa kɔ akɔma Theophilus ɔno nso yɛ Greek ni ɛno nti ɛyɛ mfomsoɔ ɛntene sɛ wɔbɛka sɛ Hindi siya maintindihan nun. Alam mo sa Biblia, hindi ba- wɔbɛkrɛ kasa no wɔ Hebrew kasa mu akɔ akɔma Greek ni wɔnte aseɛ anuanom ɛnyɛ akyiwadeɛ wɔtwerɛ kronkron no mu sɛ ɛbɛkyerɛ Nyankopɔn nsɛm ase asomafoɔ no mpo kyerɛ aseɛ Elwi, lema, sabak, tainay. O, iba na ang tunog eh, no? Pero ita-translate mo yon, paano ang translation? Which being translated, na wɔkyerɛ yɛn mu ase a my God, why hast thou forsaken me? So hindi bawal i-translate. Mismo yung mga apostol na nagsusulat ng bagong tipan, pag narinig nila sa Griego, tinatranslate nila sa Nti, Hebreo. bɔne biara nim sɛ wɔbɛkyerɛ nneɛma ase mpo asomafoɔ no a wɔtwerɛ apam foforɔ no mu no Kahit nga pangalan, pwede mong i-translate eh. ɛberɛ a wɔkyerɛ ase ba Abaddon, a ɛyɛ Greek kasa mpo din no koraa ɛnyɛ bɔne sɛ wɔbɛkyerɛ ase sɛ Abaddon sa Hebrew kasa mu kyerɛ sɛ Abaddon Greek kasa mu no yɛ Apollyon Jesus, ɛyɛ Yesu Kristo brafo kasa mu no yɛ Jesus Italian, Portuguese kasa mu no yɛ Jesus Jesus, Italian kasa mu no yɛ Jesus Jesus, Il Nazareno, Il Re de Giudel. Yan naman ang nasa Italian eh, no? Ang ibig ko sabihin, kapatid, yung paniniwala ng iglesia mo na dapat lagi Yasua. Mali. Bakit? Eh may Yasua, ɛyɛ wɔ hindi naman. Italian kasa mu nti deɛ mɛka ne sɛ gyidi a ɛkuta wɔ asafo no May kasama ɔwɔ sɛ kyɛnkyena atena yɛmfrɛ Yesu sɛ Yahshua ang pangalan mo ne ng ma adekodeɛ nkyerɛ tao na kasama ni Pablo. aro sɛ wɔsomafoɔ Paul Natin yung Colossus. na obi ka no ɔno nso yɛfrɛ no Yahshua yɛnkenkan Colossians 4:11 Kolosifoɔ ti nan nkyɛmu du baako na afei Yesu a wɔfrɛ no Yusto kaharian ng Diyos. Mga wɔn a wɔfiri ketiatwafoɔ mu no Yashua kyea mo
O si Jesus, Yen mo na enko tinatawag ne na me yonko adwumayefo Nyankopon na hinni no fam. kapatid, Paul nti ye obi so na odi Paul a choro so ne yefra ne say Yesu. Nti kira kronkron ya Yesu baako, ye nipa baako pe ene yefra ne Yesu. Ye obi so na waka Paul yefra ne Yesu. hindi naman masama sa Diyos na Didi Yesu i-translate ang pangalan. Yusto. Katunayan nga mismo, Nti omo mo ka say yefra Yesu say Messiah ne nti nya nokore. Ba ne bia ni mo so betre din ase. Onyankopon po sha so mafo no ma wakyerɛ ase. Mama yan kenkan. 1 Corinthians 14:28. Na sa asekyerɛ ni ni wa mu anano asafo no mu. Na sɛ obi wɔ hɔ ɔbɛkyerɛ ase a wanya de ɛbɛn. So obi kasa bi a ma no nya nipa ba no watra so no baasa na wanka no maako na nipa baako nkyerɛ ase. 1 Corinthians 14:27. So obi kasa bi a ma no nya nipa ba no anabaasa na wanka no maako nipa baako nkyerɛ ase. is allowed by the Bible. Na wo nipa baako nkyerɛ ase nti wo kyerɛ kasa ase mpo no. Sira konkona ma ho kwan. Ebuhano kasa na say. Sɛ obi kasa bi a ma no nya nipa ba no watra so no baasa na wanka no maako na wo nipa baako nkyerɛ ase. Apan usa ang magahubad mag-translate sa Greek ang ginagamit na salita dermanio. Na Greek asam no that is to translate from remenio. the Greek word used is dermanio. Greek aso di juma no dermani iyo. So betre bribi ase kwar kasa foforo mu. Ero ti atwere kronkron mu no ye kyerɛ din ase no bɔne ni mu wo. Te sɛ enkyerɛse a wɔtwerɛ yɛ na Awurade Yesu Kristo din no ase wɔ nkɔm hyɛ mu no. Mateo atwerɛ ase wɔ Mateo ngoma ti baako nkyɛmu adeɛ no mmienu. Matthew 1:22-23. Yan kenka twa konkon say na ye nyina ye ho na de Awurade na modifo no so kan no aba mu say hwɛ ababaawa no banyinsa na wawo ɔbabani na wato ne din Emmanuel a asekyerɛ ne sɛ Onyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Bɔhunu Yesu Kristo din ni mpo Onyankopɔn ma ho kwa ma yɛkyerɛ aseɛ yɛbɛfrɛ no ne din sɛ Emmanuel a asekyerɛ ne sɛ Onyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Yɛn kenkan no sɛ Bohano kasa mu nso hwɛ ababaawa no banyinsa na wawo ɔbabani na wato ne din Emmanuel a asekyerɛ ne sɛ Nyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Ang Diyos kauban nato. Ayon. Di pwedeng i-translate yung palang Emmanuel, ang Diyos kauban nato. Ete din ni po ebetumi akyerɛ aseɛ. Emmanuel asekyerɛ no sɛ wo Nyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Ɛno nti akyiwadeɛ biara anim, bɔne biara anim sɛ ɛbɛkyerɛ din no ase. Ɔkyerɛ ase Abaddon wɔ Hebrew kasa mu. Abaddon yɛ Hebrew kasa. Apollon yɛkyerɛ aseɛ aba Greek kasa mu sɛ Apollyon. Saron so na asem Jesus, Yeshua, Jesu. Dapat gamitin natin ang ating Amay biara na kasa waka. ang hindi magmahal sa sariling wika. Amay biara na kasa waka. Sa hayop at malandi. Awasa waka no wan kasa wukro mu kasa mu. Rizal. Ase dia won no ni nua no. Pilipino ka tapos magyayaswa. O dia won no ani kuro mu kasa te sɛ abowa. O te sɛ fish ana ho bon. Onyankopɔn ma yemu biara kasa wo yɛ Filipiani. Na da na wo se chinchina tia Yeshua. Wonya Hebrew ni nkrofo kenka Hebrew ni Greek kasa so mo ntia ase. Yeshua pɛ mahunu. Si Pablo sumulat sa Yero ya ho masofo ahanta fo mo se ma yɛn frɛ Yesu sɛ Yesu. Tinye Yesu din tia chinchina tia yɛn frɛ ne Yeshua. Paul akɔtwera nsɛmpa no kɔma ayɛ Korintofo mo yɛ Hebrew fo. Wo kɔtwera kasa no wɔ Hebrew kasa mo kɔma Greek ni a ɔbɛte deɛ wo pa kyerɛ na se. Aranti sɛ wo ne nkrɔfo kasa na so mo nte wase a twera kronkron sɛ te sɛ na wo kasa gu mframa mu kwa. 1 Corinthians 14:19. Ti sɛ de bɛyɛ ma so kasa gu mframa mu kwa no. Ɔkɔ Korintofo ne nkyɛn ɔka wɔ mo kuro mu kasa wɔtwɛ no wɔ mo kuro mu kasa mo kɔma wɔ na Greek kasa no Jesus Christos. Gyere sɛ wate aseɛ. Oni abarama Roland.
sige po. Sedan kanya ko pumit may bisa sa misa for Mr. Bisa. Ito po kasi doon sa Hebrew 5 letters lang ang kanilang tagapagligtas na babasahin ay Yod. Hebrew ka sa mo no. Yan ang kanilang tagapagligtas. Amo wo 5 letters ma ajong kano. English form. Ay Yod he wow he. At sa Na Hebrew transliteration naman, brafoka sa ni Joshua. nakasabi doon that transliteration bring one alphabet to another alphabet but the same phonetic sound. Ngayon, ang pentagramaton na 5 letters, wala na kasi doon eh. Wala na ang totoo niyang pangalan dyan. Kasi transliteration ang gamitin natin, hindi translation. Kapag transliteration, hindi yan... Sana saya de kasantra siye edi jumentino. Hindi mo Anya no ne dimpano ang kasemu. bakit Jesus Christos ang ginawa ni Ada na Jesus Christos. o Eusebius Hieronymus Sophronius na dapat ang kinailagay Ada tina asuma for Jerome. one alphabet to another alphabet but the same phonetic sound. Isulat ito sa ibang alphabet, iba ang pagkasulat. Pero Kapatid na Rolando. Awo sa di ba ko na ni kasan kaya trasiye. Misinformed ka. Naturuan ka ng mali. Mali ang sinasabi. To niya ba Rolando. Hindi 5 letters ang Hebrew. Na pacha me ya sa ya dada si. Hebrew name of God is not the Ya name tra of wa the tro die in the New na Testament. yanko po dini Magkaiba si Kristo kaysa wa Hebrew sa Ama. Magkaiba yun. ka sa mu no. Hindi 5 letters yan. Anya Kristo dini ne no wa pa foforo ni mu. Apat lang yun. Yanko po dini na wa Hebrew ka sa ro sa ya tetragrammaton. Ya sa na tetra oni ma sa kire. Sa tetra pack. Sa 4. Tetra pack anya 5. Ya fa na sa tetra. Ya sa ya 4 corners. 4 letters yun. Ang nakalagay sa Hebrew. Tetra kira sa akradia na na sa 4 letters. Wa Hebrew ka sa mu. Yanko po di wa Hebrew ka sa ni yod he vowel he. Wo be kan afri nifa akọ benkum sa na Hebrew fuo kan yen ya kan afri benkum ko nifa na so Hebrew fuo kan afri nifa ko benkum YHWH ena ye Nyankopon dini a wotwe no wo Hebrew kasa mu wo se sadie ye se bo alphabet no ta na ni din ti ye obeda na watumi akasa ye sa YHWH wo be kasa ye dini wo bo ne sen yod he vowed he obiara ni mu sadie se bo sa dini wo Hebrew kasa mu YHWH Nyankopon dini no na so betumi abo na me ye ne dini ne hwehwe ameza wuntumi mo obeda na wo bo YHWH kambo na bo me ye he Kaya ang ginawa ng mga nag-translate ng Biblia, merong Aroti di atwa konkone kasa nkyerɛ aseafo no yo ye ni may naglagay puro A. ebinum ɛfrɛ ne sɛ May A naglagay E. ebinum asesa Nyankopɔn mo frɛ ne sɛ Yawa ebinum sɛ AE nti Yahweh Lumitaw yung pangalang ebinum sɛ Jehovah. EOA nti ɛnɛ yɛnya Yehowa ɔmotɔ Yehowa nyɛ Nyankopɔn dini At saka E. YHWH no na wonim di ɔmo yɛ no ɛna ɔmo de vowels ahyehyɛ ho ayɛ ni ɛyɛ Yahweh na ɔmo YHWH na ɔmo de A ɛna ɔmo de E ahyɛ W ne H fifi na ma yɛnya Yahweh ɛna Yehowa ne so Y na ɔmo sesa ne yɛ ni J ɛna W ɔmo yɛ ni V na ɔmo de EOA hyɛm na bɛyɛ Yehowa Nyankopɔn din di Yahweh Nyankopɔn din di Jehovah Not 5. ne din ne ɛwɔ atwerɛdeɛ 9 mu ɛnti afɛ sɛ tetragrammaton ɛwɔ atwerɛdeɛ 9 atwerɛdeɛ 9 no pɛ na ɛwɔ ɛbom ka asɔfoɔ ani adenefoɔ na ɔmo de nsɛm ahyehyɛ mu sɛ wɔhwɛ Hebrew foɔ boɔ no so a Moab boɔ no Nyankopɔn din wɔ so Israel Nyankopɔn no din wɔ so Yod he vowed he YHWH ɔma yɛn kenka Moab foɔ boɔ no natin sa screen, naka-encircle po ng kulay na sɛ pula. na yɛyi saa Letters yung tetragrammaton. dabi yɛaka wɔn sakra no Verses po yan. ɛwɔ atwerɛdeɛ 9 mu Them to destruction. asɛ ne yɛyi saa anwene a sɛ yi ama ahyɛ Chemos wɔn nyame ne frɛ no kɔ na mefa YHWH ɛyɛ n'anweneɛ ɛna mede bɛto Chemos anim ne Israel Israel hene esiiɛ no hwɛ Moabfoɔ boɔ no
nagpapakita ng pagtatagumpay Moab ng buo no hari ng eye Moab tetebuwa na wo mo bababa niya kai ang mga ay Israelita. trese Kinuha niya raw Moab ang mga fu kasama Moab doon hene sa kodi pagsamba Israel fu sa sun Israelita. kunabra wa Israel fu ko kun ye no Yahweh dan ang Israel fu Yahweh, no? kun Pero ye hindi no Yahweh yun. YHWH. okofa mo Israel fu asade na Ibig sabihin, Moab fu hene ne kan say wa fa YHWH awo ye Israel fu nyankopon no agapade de baba ma mo bosum that the Lord or the aya God fa ne of se the Chemos Hebrews, the name of their God is written na for Hebrew. Hebrew fu nyankopon no ya twa ne din wa twerɛdeɛ nan mu YHWH nanso wontumi mmɔ bɛpem nnɛ obiara ehunu bɔ obiara ehunu bɔ na sɛ woka sɛ biribi yɛ atwerɛdeɛ num a ɛyɛ mfomsoɔ yɛhwehwɛmu bebree Transliteration is possible. na onua deɛ na woka no ntɛmpa no fa kasa nkyerɛ aseɛ ho no Letters in other languages, pwede yun. wɔ sɛ wobɛtumi akyerɛ ase akɔ kasa foforɔ mu ana wobɛtumi abɔ abra mɛmfa vowels ɛnhyehyɛ mu wɔ Kung paano pronunciation dyan eh. Mga saksi nga ni Jehovah, sumurrender eh. wotumi mpo mmɔ Ha? Sabi nila, wotumi mpo mmɔ no yie mpo yehowa dansedifoɔ no mpo ɔmo koraa ba mu abu yehowa dansedifoɔ mo kɔfa yɛ mpo ba yɛ korɔ mo koraa paaba ɛna ɔmo ntumi na ɔmo yɛ no yehowa ɛnyɛ nyankopɔn ɛnyɛ kristo din ne no YHWH ne saa din no ɛyɛ gya nyankopɔn din ɛnyɛ kristo din ɔmotɔ so nso nyɛ da wɔn ntam agya no yɛ sononko firi kristo wo deɛ w'adwene mu ayɛ wɔ prekese ne wo se kristo ɔno kora yɛ agya no ɛyɛ nada ɔba no yɛ sononko firi agya no yɛnkenkan Genesis 1:26 na wɔ nyankopɔn kaa sɛ momma yɛnyɛ wɔ nipa wɔ yɛn suba so sɛ yɛ ne nsa soɔ wɔ nyankopɔn kaa sɛ momma mo mma yɛnyɛ wɔ nipa wɔ yɛn suba so sɛ yɛ ne nsa soɔ ɔne wɔ binom na ɛkasa wonim nipa ko no ɔne ne kasa ɔne ne ba no ansa na ɔbɛbɔ ade nyinaa no na ɔmo te bom dada agya ne wɔ ba no ɔmo nyinaa te faako yɛnkenkan John 17:5 na afei agya faa ni mo nyama me wɔ no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔɔ wiase no hwɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn verse 24 John 17:24 agya wɔn a wode wɔn ama me no mepɛ sɛ faako a me wɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim wɔ nyama wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛɛ wiase ase bago natatag ang sanglibutan. Bago pa nagtatag ng sanlibutan ng Diyos, magkasama na silang mag-ama. Kaya nga nung lalalang ng tao, nti natin ang tao, sabi nung ansa na yɛbɛbɔ wiase no no wɔn mo te bom ibang makakausap, dalawa nti bere a ne yɛba bɛbɔ wiase na agya no kaa sɛ mama yɛmmɔ wɔ nipa kasi nung unang-una, ang Diyos lang mag-isa. mama yɛmmɔ wɔ nipa Nanganak siya. ɔmo yɛ mmienu Pinanganak niya yung kanya. ɛfiri fitiaseɛ paa no na agya no nko ana teɛ Pwede na silang magka. ɛberɛ bi baayɛ ɔwoo ne ba na ɔbɛyɛ mmienu nti ɔmo bɛtumi adi nkɔmmɔ He has begotten ɛti agya no anya obi ne no ɛrekasa 7 ng awit. Aking sasaysayin ang tungkol yɛnkenkan Psalms 2:7 na mɛka no deɛ Awurade ahyɛ no Awurade asɛ me sɛ meba ne wo ɛnɛ na ma wo wo Thou art my son. This day have I mɛba ne wo thee. ɛnɛ na ma wo wo Sa araw na ito, ipinanganak kita. Kailan yun nangyari? Bago itatagal sa libutan. dabɛ ne tuyɛ Kasabay natin ang 30 ansa ne bɛbɔ wiase Sino Yan ang kay sumapa sa langit at bumaba? Sino ang Proverbs pumunta 30 verse sa 4 kanyang mga dakot? mmɛbusɛm etie di asankyɛ mu nan Sa kanyang kasuot? hwan na waforo akɔ Sino soro ang tatag ng na lahat wasane ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang hwan na okura mframa wɔ ne nsam ng kanyang hwan na wɔbɔ nsuo boa ntoma mu nalalaman? hwan na wɔde asase no nyinaa ng wakas ng lupa. sisi hɔ Pangalan sɛ wonim a ne din de sɛn na ne ba din de sɛn sa eternity, wala pang ginagawang kahit ano, meron ng mag-ama. ɛfiri sɛ daa nkwa mu Ama sa anak, ay ikaw pinapalitaw mo sa iyong paniniwala, kapatid. ɛna agya no wɔ ba no baeɛ Ang pangalan ay YHWH, ay pinapalitaw agya no yɛ mo sononko din firi siya. wɔ ba no Isang daso wo ma no aba sɛ yan, kapatid. agya no a yɛfrɛ no YHWH no wo ma no aba sɛ ɔno kora ne Yesu Pasensya ka na.
Inanyayahan na lang kita, kapatid na Nanso, Rolando, sa ating anada mga foforo na wo sa so maso makinig bio ka ng no. doktrina. Ayan, anya no kre. Tapos i-compare mo sa iyong relihiyon ngayon. Maraton sa Para fro ya. maintindihan mo, Bra mas betie urade mabuti mra ang nsem no bi. aral ni Cristo. Betie su bon church na fatu to asori awo kro ho. Awo Magandang be gabi sa iyo, hunu kapatid na Rolando. Kristo ne nkyerɛkyerɛ nyina wɔ ne mu ayo mu urade nka wo ho. Naman tayo sa Sorsogon City, nandun si kapatid na Roland Antonio. Go ahead, Sorsogon. Afei, wana wa homa no sɛ Sorsogon City. Salamat po sa Diyos. Ang magtatanong po dito sa Sorsogon ay Kada Elias den ka wo Nyankopɔn ho wɔ Sorsogon. member ng INC. Siya po ang unang magtatanong po. Brother Digno, Oko Church of Christ. Yung sa translation Na mepɛsɛ mebisa sɛ, Iglesia ni Cristo. mepɛsɛ mebisa asomafo nnwuma ti aduonu kyɛmu aduonu wɔtwe no ase kyerɛ. Alam mo, kapatid, Sɛ mekenkan twerɛ kronkron no a mekenkan Church of God. yung lamsa. Onua wonim, Yung lamsa na hindi yɛn ne adekodeɛ nti a kasintihan mode lamsa twerɛ kronkron edi dwuma. Greek at Hebrew. Lamsa twerɛ kronkron no, Alam naman natin ang ɛno nyɛ twerɛ kronkron a bɛtumi de wo ho ato so wɔ. mga original Lamsa twerɛ kronkron no, written in Greek ɛnyɛ twerɛ kronkron a bɛtumi de wo ho ato so ate sɛ Hebrew deɛ no. in Hebrew. Ang pinakamatatandang Biblia Na- sa mundo ngayon were written mostly in Greek. Tete twerɛ kronkron no, Mga ɛwɔ wiase ne wɔ Greek ne Hebrew kasa mu ne yɛtwerɛ no wɔ. Papyrus, the Codex Sinaiticus, the Te sɛ Codex Sinaiticus, Yan Codex ay Vaticanus. pangunahing mga Bibliang written in Greek. Ang mga Bibliang written Yɛn mo yɛ ang nakalagay twerɛ kronkron a God, yɛatwerɛ no wɔ which Greek he kasa mu purchased with his own ɛne blood. Hebrew kasa mu. Deɛ ɛwɔ mu no yɛ Church of God. Anaasɛ Nyankopɔn asafo. Na sa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo Kasi, obispo. ɛnti monhwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa. Iglesia ng Diyos. Honhom kronkron de mo sisi wɔn so wahwɛfoɔ sɛ wɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie. Na wɔn ho nsɛm a wɔn ka a, ɛyɛ ɛntaa so mu ne sɛ wɔn sɛ Nyankopɔn ni mogya nti ne yɛmfa ne Church of Christ. Bɔgu no ɛyɛ nnaadaa ne atorosɛm. Deɛ wɔatwerɛ wɔ twerɛ kronkron yɛ Church of God anaasɛ Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya atɔ. Ɛnyɛ Nyankopɔn na yɛdeɛ, na mmom deɛ wɔtɔɔyɛ no yɛ Kristo. Ade tena ɔde ɔno ara mogya ɛtɔɔyɛ firi sɛ Kristo ɛdɔ asafo no. Mama yɛnkenkan Ephesians 5:26. Ɛfiri sɛ wɔkunu yɛ ɛyere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo no tiri no. Na wɔno ara na wɔyɛ agyenkwa ma nipadua no. Okununom, mɔnna mo yerenom, sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no, na wɔde ne ho maayɛ maa no. Inuutusan ng Diyos na umibig Sɛdeɛ ang kanyang asawa, siya ang pangulo ɔbarima, ng asawa. Ganun Onyankopɔn wahyɛ no sɛ wɔnnɔ ne yere no. na iniibig Ɔnyɛ ne yere ti no, saa ara nso na ang kanyang asawa. Kristo Yung iglesia at si ɛnso teɛ. kumakatawan Ɔdɔ asafo no asawang espiritual na sɛ ne ho. pinasama ng Diyos Sɛdeɛ wɔkunu ɛdɔ ne yere no, ɛfiri sɛ asafo no ne Kristo yɛbu wɔn sɛ 30. wɔyɛ honhom fam awarefoɔ a Onyankopɔn aka wɔn abom wɔ. Mama yɛnkenkan Ephesians 5:30 ɛfiri sɛ ɛyɛ nipadua akɔ a maako. Yɛn nti na ɔbarima bɛgya n'agya ne na wakɔ bata ne yere ho, na wɔn baanu no akɔyɛ honam koro. Ahuntasɛm yi so na mɛdeɛ me se ɛfa Kristo ne asafo no ho. Si Kristo at ang iglesia parang lalaki at babaeng Kristo ne asafo no. ang tunay na kahulugan Aso ɔbaa ne ɔbarima a Onyankopɔn aka wɔn abom wɔ. kanyang ama't ina at makikisama sa kanyang asawa. Na Ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang asɛm wɔ se ɔbarima bɛgya n'agya ne na hɔ, ɔde ne wakɔ bata ne yere ho no. Na wɔn baanu ayɛ honam baako. Saa ahuntasɛm yi so. Ahuntasɛm yi so meka deɛ meka na fa Kristo ne asafo ne ho. ayon sa hiwagang itinutukoy. Sɛdeɛ ɔbarima ne ɔbaa Onyankopɔn aka wɔn abom wɔ no. Sinasabing itong Yɛn ne ahuntasɛm ɛwɔ mu wɔ. hindi si Kristo ang may-ari ng iglesia. Yɛmfa Kristo ne asafo no ho. Saa ahuntasɛm yi. Ang may-ari Ɛnyɛ Kristo na yɛ asafo no wura o. Kristo at saka sa iglesia. Daabi asafo ne wura no, Talaga sa ɔno iglesia ng Diyos. ɛna Sino ika ang ulo?
aka Kristo ni asafo ni bom asafo ni wura no eye Onyankopɔn ntoma bisa sɛ ɛyɛ nipadua no yɛ hwan Kristo ana yɛ nipadua no ti Kristo nipadua no yɛ asafo no tire yɛ Kristo nti no yɛmfa the Church of Christ sabi yɛnkenkan Ephesians 2:16 na wafanse nua no so apata ka baano no abɔ Nyankopɔn ho nipadua baako mu nipadua na yɛ nipadua no wura no yɛ Onyankopɔn no wɔnwono yɛ Onyankopɔn na wɔyɛ nipadua no sɛ nipadua no nyinara Onyankopɔn no wɔsi yɛ yɛnkenkan 1 Corinthians 12:28 na Onyankopɔn de ebinom asi asafo no mu yɛdi kan sɛ asomafoɔ yɛtɔ so mmienu adiifoɔ yɛtɔ so mmiɛnsa akyerɛkyerɛfoɔ biewo nso tumidie ne ayaresa adom akyɛdeɛ aboafoɔ mpeninie kasa ahodoɔ Nyankopɔn no nim ne yɛse nipadua nti de wɔsi nipadua no de wɔka nipadua no bɔ mu no yɛ Onyankopɔn nti wobɛka sɛ yɛka sɛ nipadua na dabi wɔnka sɛ Nyankopɔn nipadua nipadua no wura ɛyɛ Onyankopɔn deɛ wɔsi yɛ no deɛ wɔde tire no si nipadua no so wɔ deɛ ɔkeka nipadua no bobɔ mu na ɔde tire siri so no ɛyɛ Onyankopɔn nti yɛfrɛ no sɛ nipadua a ɛwɔ tire ɛyɛ nipadua nko a nokora asafo no ɛyɛ nipadua a ɛwɔ tire na nipadua no ti yɛ Kristo na Nyankopɔn ne nipadua no nyinaa tire kɔpem nipadua no nyinaa so wura ne wɔ Nyankopɔn efitire kɔpem ne nanse asafo ne wura ɛyɛ wɔ Nyankopɔn nti yɛfrɛ no sɛ Church of God yɛne nyansasɛm a wɔtwerɛ kronkron no mu yɛne nsɛmfuo a wɔtwerɛ kronkron no nyinaa mu sɛ ade nyinaa wura ne wɔ Nyankopɔn yɛnkenkan Hebrefoɔ nwoma 10:9 Hebrews 3:4 ɛfiri sɛ fie biara wɔ bi na wɔsie na deɛ wɔsie nneɛma nyinaa ne wɔ Nyankopɔn akanka asafo no yɛ wɔ Nyankopɔn na wɔsiiɛ ntɛberɛ a wɔkaa sɛ mesi masafo no hwan asɛm a hwan na wɔkaa saa ɔma yɛnkenkan John 12:49 ɛfiri sɛ mede ɛnyɛ me na mehyɛ me ho mɛkasaeɛ na agya a wɔsomaa me no na wɔhyɛɛ me deɛ menka ne sɛdeɛ menkasa deɛ Kristo na wɔyɛ na wɔka no ɛne mmara nsɛm no wɔ biribi yɔ yɛno yɛ Nyankopɔn ne nsɛm Mose aberɛ so no na yɛyɛ nkɔmhyɛ fa Kristo ho yɛnkenkan Deuteronomy 18:18 bɛma wɔdiifoɔ so mama wɔn nuanom sɛ wo na mede me nsɛm bɛhyɛ n'anomu na waka deɛ mɛhyɛ no nyinaa akyerɛ wɔn pabotwa mu ahunu anaa mede me nsɛm bɛhyɛ n'anomu ɔde Kristo na bɛma wɔdiifoɔ so te sɛ wo Mose ɔwo nuanom mu na mede me nsɛm bɛhyɛ n'anomu hwan na saa nsɛm yi baa mu wɔ ne mu hɔ yɛnkenkan asomafoɔ nnwuma 3:22 Acts 3:22 na Mose nso kaa sɛ odiifo a wɔte sɛ me na Awurade mo Nyankopɔn bɛma no soɔ ama mo wɔ mo nuanom mu ɔno na montie no sɛdeɛ ɔbɛka akyerɛ mo nyinaa verse 20 na ɛyɛ a ahodwoɔ ɛnna afiri Awurade anim aba na wasoma deɛ wayi no asi hɔ ama mo dada no Yesu Kristo no enti wɔdiyifoɔ a Mose kaa sɛ Onyankopɔn bɛma no so de ne nsɛm wɔhyɛ n'anomu no ɛyɛ Awurade Yesu Kristo nti onuabarima sɛ wohyɛ ne nso a Kristo kaa no Matthew 16:18 mɛsɛ wɔ sɛ wo ne Petro abotan yi so na mede masafo besie saa asɛm a sɛ mɛsɛ wɔ sɛ abotan so na mede masafo besie no ɛyɛ Agya Nyankopɔn ne nsɛm wɔ sɛ na me nso mɛsɛ wɔ sɛ deɛ wɔkaa sɛ me nso no ɔne nipa odi kan deɛ wɔsɛ wo ne Petro no Petro ne nipa ɔtɔ so mmienu ɔbotan ne nipa ɔtɔ so mmiɛnsa ɔbotan yi so na mede masafo besie na saa nsɛm yi ana saa nsɛm nkaeɛ yi ɛyɛ Agya Nyankopɔn ne so ɔsɛ na me nso mɛsɛ wo sɛ wo ne Petro nti deɛ ɔsɛ me nso no ɔne odi kan Petro na ɛtɔ so mmienu ɔbotan na ɛtɔ so mmiɛnsa sanka deɛ wɔkaa sɛ mɛsɛ wo sɛ wo ne Petro no ɔno no Kristo na sɛ Kristo na ɛkaa saa na Kristo anka sɛ mɛsɛ wo sɛ
me na me de asafo ne besi me so sanka hu ya so ba se aka so abotan yi so wo mo se na me so me se wo se wone Petro no abotan yi so enti wo bi ni Peter ka se ka kire Peter se o de asafo ne besi wo abotan no sa abotan ni Kristo enti nya Kristo no waka ya gya Nyankopɔn ne nsɛm bi mo kan Romans 16:16 o mo se Kristo asafo nyina in Casa Church of Christ, I said churches where you do kabia. Christ was suffering in a Church of Christ. Then can Romans 16:16. Mon fan fiano kron church yamo. Christ was suffering in a chiamo. I said Christ was suffering in a and Casa Christ was suffering. The Casa Christ was suffering. Yeah, do kabia. I said churches. Yeah, do kabia. The Christ was suffering in a wahene watch here in Roma. Yan kan Galatians 1:22. Na Judea safo wo Kristo mu no innim manim. Mahuno. Eti Judea safo wo Kristo mu no. Judea safo no. Omo nyina wo Kristo mu. Judea safo no wo Kristo mu. Na asafo wo Judea wo Kristo mu na ya asafo ben ni din sen. Yan kan asomafo nyumati watwinche mu baako. Acts chapter 8:1. Na Saul nso pene nukum no so na dano ara ataka sia ba asafo ewo Jerusalem no so na wonyina hwete ko Judea na Samaria ensa aso je asomafo no enko napunta sa Judea, napunta sa Samaria. Ayon, maliban sa mga apostol. Ano ba yung iglesia? Kristofo no bo hwete ko Judea na Judea na Samaria je asomafo no enko afi asafo yi ahwete ko Judea na Samaria no asafo ben asafo ba ko pe Nyankopɔn wasafo wo Judea Nyankopɔn wasafo wo Samaria Nyankopɔn wasafo wo Thessalonica wo mo nyina wo Kristo mu tina se wo mo nyina hye Kristo mpani ni ase every so Kristo ni asafo no ti enti za wo ba kan se asafo ni wura Kristo no wankasa mu dia da bi every say asafo ni wura no wo Nyankopɔn ono na wasi asafo no ono na waka nipa atuatoa mu nipa baako abra waka se mesi masafo no obotan so na mede masafo besie no sansam no nya Kristo no wankasa mu nensem gya Nyankopɔn nensem a Kristo sina na mu ka anti asomafo nyuma etia de no nchemu de no wɔtwe Acts chapter 20:28 enti mo hwɛ mo ho ne nyankuo nyina on hom kronko di mo sisi won so ahwefo wo se mo bɛyɛ ne Nyankopɔn nasafo de won awra mo gyanya won yie ase Nyankopɔn nasafo Church of God at the Kristo ade won awra mo gya na toye sa 5:9 arisa Kristo de won awra mo gya and toma yanken kanadisem eti num chemu nkron Revelation 3:5:9 na wato jonfo frosa wo fatasa wo je ngoma no na wo buye ne nso ano no afiri se wakun na wode wo mogya ato yen ama wo Nyankopɔn afiri muhia ne wakasa ne nkrofo ne yamanyi na mu Why China what toy? What offering Nyankopɔn nkyɛn? I don't tell your friend say Nyankopɔn asafo na the Church of God. I don't tell I said the one more said almost the entire Church of Christ. No more say what tell you the and yes and the friend the Church of Christ there be. Onia the walk on our monko I will do wokoto monko or Peter nkyɛn ya. Monko no dia sesa and photo I Peter koto monko anase suhuri bra na suhuri na okoto ya ne dia sesa da ne Peter na Kasi Peter suhuri ana Peter monko okoto ye oto hwanje oto Nyankopɔn nche okoto aduane a ana okoto nam a esana sa wo okoto nam nti nam ne din ba sesa da ne ababa da ne wudi ana dabi hindi iglesia ni Kristo. Your friend said Church of God. I was saying Nyankopɔn the Church of Christ, Church of God in Christ Jesus. Mama yan kenkan. Namuwe ni anma baba ye eni anom yan kenkan. I said namuwe ni anma ye
Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Yudea no Kristo Yesu nti asafo wɔ Yudea na wɔ Kristo mu. Ɛresɛ Nyankopɔn asafo wɔ Yudea no nyinaa wɔ Kristo mu. Kɛsɛ ɔmo hyɛ Kristo mpanini ase. Ɔmo hyɛ Kristo tumi ase. Ɔmo de mfiano kronkron kyea. Romanfoɔ no ne din de sɛn Church of God. Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Kristo mu no. Na so Nyankopɔn asafo no ɛni kwan sɛ ɛyɛ mɛni da sɔn sɛ mo ate aseɛ. Ɛyɛ mɛ yɛ paa sɛ yɛ mmerɛ ne nɔɔso. Ɛyɛ tumi akyerɛkyerɛ ma pii mu afa saa ne mɛ yi ho. Na mɛrɛtɔn saa fɛn mu aba yɛsi bɔ nkyerɛkyerɛ ase. Mo mmerɛ mɛtie nkyerɛkyerɛ no. Mo mɛtie Awurade mmerɛ so na mo mfa ntoto ho. Mɛni da soɔ ne sɛ Onyankopɔn bɛboa ma mo ate de mɛpɛ sɛ mɛka no ase. Awurade nka mo ho. Mɛnkyi yɛ akoma mo nyinaa. Mama afei deɛ yɛnkɔ San Miguel Tarlac ɛne wo nuabarima Roland Wakampo afei yɛwɔ tete atempɔn no hyia dan mowɔ San Miguel. Brother Jose Mark Church bɛbisa ne nsɛm sɛ wadi 72 years ɔyɛ Catholic ni. Sa edad ko pong ito ngayon, ang itatanong ko lang, 72 Onua years old na po ako. mawadwo memfie yi mu no Sa mɛdi 72 years. ang aking kalakasan ay pahina ng pahina. Ɛpɛ sɛ mebisa sɛ Bali po darating ang araw, ɛyɛ me honam duam no ma yɛ mmere. ang aking kalakasan ay mawala. Na sɛ ɛbrɛ pa no so Darating na tao na sɛ mahoɔden ne firi me nsa a ang tutulong sa akin. Maliban sa wɔ nipa bi wɔ hɔnom a ngayon na ɔbɛboa me anaa. lang po sila. Mɛma mmienu yi na nkyɛn no mɛma mmienu a wɔyɛ ahiafoɔ no ɔbɛnya aboafo no nuabarima Jose ɛda wo ase sɛ wɔde wo ho ahyɛ mu bie. Paul nso nya saa tenka no bi. 2 Corinthians 4:16. Aming pagkataong labas ay pahina, ngunit ang aming pagkataong loob ay nababago sa araw-araw. Yɛn nti na yɛmpa aba na sɛ yɛn honam ne nipa yi resɛe mpo a ɛmo no ho a nipa no da no foforɔ daadaa. Pagkataong loob, yung espiritong nasa kanya, tumitibay ang pananalig sa Diyos. Honhom a ɛte ne mu no Para wag kang mapabayaan, ɛyɛ foforɔ daadaa gye wɔ Nyankopɔn din da biara. Ɛte wɔ nua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ waba mu muo na yɛmpo wɔ no fa ɔwerɛ nyinaa hyɛ wɔ Nyankopɔn mu. Ɛyɛ nipa ɔwɔ sɛ wɔ Nyankopɔn na wɔtumi ade nyinaa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a onipa a ɔwɔ ahohiahia mu no ɔnsɛe. Ɛwɔ gyidie wɔ Nyankopɔn mu ɔnyɛ gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn bɛtumi ayɛ nneɛma a enipa ntumi nyɛ. Yɛn ne me gyidie sɛ mehia wɔ bi na sɛ mentumi nyɛ hwee a memmisa wɔ dɔkotani o. Mesrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa ntɛm. Awɛ sɛ menim sɛ sɛ woni wɔ dɔkotani na sɛ Nyankopɔn pɛ sɛ wɔsa wɔ yade a wobɛnya ayaresa. Na sɛ pɔ dɔkotani wɔ hɔ koraa no a na sɛ wobere sa na sɛ Onyankopɔn bɛgye wo nkwa afiri wɔ nsɛm a mpo wadɔkotafoɔ nyinaa ɛbɔ mu sa wɔ yadeɛ koraa na Nyankopɔn sɛ wɔnte ase a na Nyankopɔn ama ho kwan a wɔnte no ase. Ebinom wɔ hɔnom a ɔmo di 50, 60, 70 na wɔn mo awu. O deɛ wanya mfeɛ aduɔwɔtwe ɛkɔ aduɔkron. Kapatid, yun ang pinakamahalaga. Huwag kang umasa sa tao. Ɛno nti na ɛyɛ adeɛ a wohia sɛ ɛwɔ sɛ yɛnya wɔ Nyankopɔn wɔ yɛn abrabɔ mu. Ɛne adeɛ a wohia mama yɛmfa yɛn ho nto enipa so deɛ Onyankopɔn tumi yɛ no ɛyɛ ade kɛseɛ. Nti ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ase hwɛ wɔ Nyankopɔn akyiri akwan wɔ yɛn abrabɔ mu. Nokore Nyankopɔn no na wɔ Nyankopɔn bɛtumi aboa yɛn ɛwɔ ɛyɛ ɛberɛ sɛ mu. Wɔ Nyankopɔn bɛtumi aboa yɛn ɛwɔ yɛn ahohiahia mu. Yɛntie Nyankopɔn ne nsɛm na yɛbɛnya asomdwie wɔ yɛn akoma mu. Na saa asomdwie no firi wɔ Twɛdeɛmpɔn no nkyɛn. Na sɛ wɔ Twɛdeɛmpɔn na ɛbɛyɛ wɔ mu adwuma a wɔ nipa biara ni hɔ a ɔbɛtumi ayɛ deɛ otumfoɔ no bɛtumi ayɛ ama yɛn. Ɛne da soɔ ne sɛ wate aseɛ. Bɛda wase bebree tie Awurade mmara nsɛm no ma waba mu mu.
Mapalad Na ang namamatay na medyo sa empo sɛ buhay. yɛwuo sɛ bi kɔgya bi ma yɛnya gyidie wɔ Nyankopɔn mu. Sɛ obi wɔ Nyankopɔn wɔ n'abrabɔ mu a na sɛ wɔwu a wɔwu nhyira wuo. Yɛnkenkan Revelation 14 verse 13. Na mɛtee nne bi firi soro ɛkaa sɛ twerɛ sɛ nhyira ne awufo wɔwu Awurade mu firi sɛsia rekuro yi. Wɔn no sɛ ane ɔbɛhome afiri wɔn berɛ no mu na wɔn nnwuma di wɔn akyi. Nti wowɔ Nyankopɔn mu wu sɛ wɔ Kristoni a woyɛ nhyira. Kapampanga no kasɛm no ase na mɛtee nne bi firi soro ɛkaa sɛ twerɛ sɛ nhyira ne awufo a wɔwu Awurade mu firi sɛsia yi rekuro yi. Wɔn no sɛ ane ɔbɛhome afiri wɔn berɛ no mu na wɔn nnwuma di wɔn akyi. Nuwan lading mete amamamateking ginu. Nhyira ne awufo a wɔwu wɔ Awurade mu. Ɛyɛ nhyira kɛseɛ sɛ wobɛwu wɔ Nyankopɔn mu abrɛ Nyankopɔn wɔ abrabɔ mu. Nyankopɔn ka wo ho wɔ wo nkwa na aka mu. Wɔma yɛnkɔ meka wayan bulakan. Brother Rick and Brother Melpingan. Na mama yɛnkɔ hɔ bi nso wɔ ha yɛkɔ Church of Christ or person bi ne nsɛm misa. Brother Ellen and Brother Daniel. Na nsɛm misa ni. Ɛdɛn de wɔn abara ma akino. Nokra ne sɛ nokra yɛse Kristo yɛ nipa na yɛmpa na yɛse Kristo yɛ nipa yɛ nokra. Onua wo bisa sɛ yɛse Kristo yɛ nipa yɛ nokra na ɛyɛ na ada akɛseɛ. Wɔhunu wɔ nipa dasani a wɔte ase asa kɔn bɛbɔ wiase. Kae sɛ yɛbɔ nipa firi fam dɔteɛ mu na hɔ osi dan ba gya wiase na bɛbɔ no afiri mu mpo. Ate bi da yɛnkenkan Genesis 2 verse 7. Na Awurade Nyankopɔn de fam dɔteɛ nwene wɔ nipa na wɔhu nkwa hɔ megu wɔ ne hwene mu na wɔ nipa yɛ ɔkra te asefoɔ. Yɛbɔ nipa firi hene fa. Yɛbɔ ne firi fam dɔteɛ mu. Nanso Kristo deɛ asa na wiase no kora yɛbɛbɔ no na wɔte ase dada. John 17 verse 5. Na afei agya fɛɛ ne mu nyama me wɔ no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔɔ wiase no hwɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn. Verse 24. Agya wɔn a wode wɔn ama me no ɛpɛ sɛ faako a me wɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim wɔ nyama a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛɛ wiase ase. Adentira ɛfiri sɛ ansa na wɔ Nyankopɔn bɛbɔ ɔsoro ne asase no na wawo ne ba no dada. Mama yɛnkenkan Hebrews 1 verse 4. Na wakyɛne abɔfoɔ no mmorosoɔ sɛdeɛ ne din kunini a wɔnya no kyɛne wɔn deɛ no. Na abɔfoɔ mu hwan na waka akyerɛ no pɛn sɛ mɛba ne wo mɛna ma wo nnɛ na bio mɛyɛ no agya na wɔno nso wayɛ me ɔba. Ano nti wanyɛ din kunini a ɛkyɛne abɔfoɔ no deɛ no mmorosoɔ. Abɔfoɔ bɛɛ ne Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ ne ba ne no. Wɔn ka kyerɛ abɔfoɔ bi sɛ ne ba ne no gye Kristo pɛ. Me ba ne wɔ me na ma wɔ nnɛ na mɛyɛ no agya na ɔno nso ayɛ me ɔba. Esi da bɛn esi yɛ ansa kono bɛbɔ wiase. Ɛnti wobɛsi dɛ no aka sɛ Kristo yɛ nipa dasani a Yudafoɔ kum noɔ taa noɔ. Adeɛ a wɔn mo nte aseɛ ne sɛ daa na wɔbɛdaa ne ho adi wɔ honam fam. Deɛ yɛkum noɔ ne yɛ honam dua no nyɛ asɛm no nyɛ Kristo noa mu. Ɛnyɛ Kristo noa yɛwo no ansa na ɛbɛbɔ wiase no. Yɛkenkan Hebrews 10 verse 5. Ɛnti ɔrebɛ wiase no na wɔse na wɔka sɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛ deɛ wampɛ ɔhonam na wasiesie de ama me ɛnti wɔmfiri ha. Yɛ sɛ ɔrebɛ wiase nti sɛ nyɛ wiase na wɔfiri na mmom ɔbɛ wiase no Twerɛ Kronkron se ɔrebɛ wiase no kyerɛ sɛ wɔfiri baabi na baayɛ.
ofre baabi ansa na wɔba wiase nti wɔba wiase no wɔka sɛ afɔde ne ayɛ de wampɛ ɔhonam na wasiesie ma me honam dua bɛ na Nyankopɔn siesie ma ano ɛma ne honhom ne pedua firi soro baa ne bɛtena mu ɛno na Maria nyinsa ne yɛ no yɛnkenkan John 1:14 Yohane ngomati ba ko nkyɛmu du na sɛ na asɛm no bɛyɛ honam na asɛm no bɛyɛ honam ɛnyɛ wɔ no obi a wɔda ne ho adi wɔ honam no ɔnyɛ nipa ɔnyɛ honam ɛfiri sɛ kane no wɔyɛ honhom wɔyɛ Nyankopɔn ba Nyankopɔn yɛ honhom ne ba no nso yɛ honhom Nyankopɔn yɛ Nyankopɔn ne ba no nso yɛ Nyankopɔn ɛfiri sɛ nantwie wo a wɔwo nantwie onipa wo a ɔbɛwo deɛ bɛyɛ ɔbɛwo nipa enti Nyankopɔn ase ni yɛ deɛn ɔno so yɛ Nyankopɔn yɛwo no ansa na yɛrebɔ wiase da so berɛ bi baeɛ a ɔbaa wiase berɛ agya no soma no ɛma wɔsiesie nipadua ma no enti wɔbaa ewiase no ɔreba wiase no ɔkaa sɛ afɔde no ɛyɛ de wampɛ honam na wasiesie ma me ɛdeɛ na ɛdi ho adanse sɛ Yesu Kristo nyɛ ha yi na ofiri na banko na ɔbaa ha yi yɛnkenkan John 6:38 Yohane ngomati nsia nkyɛmu aduasan wɔtwe ɛfiri sɛ mmɛsane me firi soro mmɛbaayɛ ɛnyɛ sɛ merebɛyɛ deɛ wɔsomaa me no apɛdeɛ ne mmom ɛnyɛ sɛ mbɛyɛ me ara mapɛdeɛ ne mmom deɛ wɔsomaa me no apɛdeɛ bamotwɛ wo nipa bɛɛ na ofiri soro sane baayɛ ɔse ɛfiri sɛ me deɛ mmɛsane me firi soro na mɛbaayɛ wɔmfiri ha ɔyɛ fa no wɔfiri soro wɔse mefiri soro na mmɛsane me baayɛ nti wobɛsi dɛ no aka sɛ Kristo yɛ nipa da sɛ ne te sɛ yɛn abɛrɛ ofiri soro na ɛsane baayɛ ɛtumi si da yɛ nipa firi fam dɔteɛ mu adɛn nti na wɔbɛka sɛ ɔyɛ nipa danko na wɔbɛda ne ho adi wɔ honam fam ebinom sɛ Kristo yɛ nipa ɛfiri sɛ Nyankopɔn baako pɛ na ɛwɔ hɔ ɛnea wosii dɛn ɛka Nyankopɔn wobɛtumi aka Nyankopɔn twerɛ kronkron no akenkan yɛ sononko firi nipa akenkan John 10:30 John 10:30 wɔsɛ me ne agya no yɛ baako nanso fa ɔba no nso ka ho bi ɛkenkan John 1:18 obi hunu wɔ Nyankopɔn pɛn ɔba a ɔwoo no korɔ no a wɔtwerɛ agya no kukum no ɔno na wayi no adi akyerɛ pamotɔ wo Nyankopɔn ɔba no hemfa na ɔhyɛ aseɛ firiyɛ na ɔwɔ agya no kukum ɛhɔ na Nyankopɔn ɔba no hyɛ enti abɔfra no ɔwɔ he abɔfra wɔ ne maame yam na yɛawo no ɔsɔfo bi wɔ Pampanga sɛ enti wopa kyɛ sɛ Nyankopɔn na ɛwoo yɛ anaa wɔne ma nya adwene anaa wɔsɛ wahunu bɛrima a wɔawɔ panyin agye sɛ woyɛ ɔbaa nsa na woatumi awo na ɛbaa ne sɛn ɛna yɛsɛ abɔfra ɛfiri ne na yam kanka mpɛ sɛ Onyankopɔn twɛdeɛ mpɔn ɛyɛ adeɛ a yɛn mfomosoɔ sɛ wɔbɛtwene sɛ ɔbaa nko a na ɛwo ɛnyɛ ɔbaa nko a na ɛwo yɛnkenkan ɛpo mu pɔnkɔ no nyini no na ɛfɛ furu barima na ɛfɛ furu na ɛba awo mu ɔbɛka sɛ ɛntene wɔ abɔdeɛ mu ɛpo mu pɔnkɔ no ɛyɛ barima no na ɛfɛ furu na ɛwoɔ Onyankopɔn bɛtumi awo ɔbaa tumi wo Onyankopɔn twɛdeɛ mpɔn na wɔntumi nyɛ ɔte deɛ wɔte aso no yɛnkenkan ɛnwom eti aduanan eti aduɔkoro 90 Psalms 94:9 deɛ wɔte aso no ɔrente asɛm anaa deɛ ɔnwono w'ani no ɔhunu adeɛ wɔn na nwono wɔbaa wɔde ɛyɛ Nyankopɔn na deɛ ɔbaa deɛ ɔte aso no ɔno na ehunu adeɛ hwɛ nipa nim sɛ deɛ aso ho yɛ nti no ɔma wɔ microphone ɔkasa gu ma ɔbɛte deɛ wɔka nyina wɔte na sɛ nipa wɔno wɔasɛm no nipa wɔaso no atumi ayɛ nneɛma atumi te ne kasa ɛma no de baabɔ ntene a sɛ nipa wɔ hunu adeɛ watumi ayɔ kamera atumi twa mfoni ne hunu adeɛ a
Alam niya yung Na principle Nyankopɔn sa ɛwɔ sɛ nakagawa ang tao ng camera, nakakagawa wɔnim kung ang tao kyɛ sɛ nipa nim sɛ deɛ ɛne ehunu adeɛ no yɛ ade ɛho hia magagawa ng Diyos yun. Siya nga ang gumawa ng asɛ nipa betumi ayɛ Nyankopɔn na ɛntumi nyɛ wɔ Nyankopɔn betumi ayɛ ɔno na wɔte nipa so ɔno na wɔnte asɛm deɛ wɔbɔ ani no ɔno na wɔhunu adeɛ deɛ wɔbɔ nan no ɔno na wɔnante deɛ wɔbɔ ɔbaa wodeɛ no ɔno na wɔnim nyansa fa awowɔ ho wɔ Nyankopɔn wɔtumi wo ne ba no ana ane yɛnkenkan Hebrews 1 verse 4 Hebrefoɔ nwoma ti baako nkyɛmu na wɔtane abɔfoɔ ne mmorosoɔ wɔnyɛ din kunu ne yɛtane abɔfoɔ no deɛ verse 5 na abɔfoɔ mu hwan na wɔaka akyerɛ no pɛne sɛ mɛba ne wo me na ma wɔwɔ nnɛ na bio mɛyɛ no wagya na wɔno nso ayɛ me ɔbaa pinanggalingan ni Diyos. Yung nanggaling, ano yun? Tao? na sɛ Nanggaling. Sa tadya. Onyankopɔn mu na wowɔ firi a Ano si Eva? Anghel? Hindi. ta Tao rin yun. Nyankopɔn na Essence ni Adan si ɛyɛ ɔbɔɔ nipa ɔbɔɔ ɔba ma na wɔyɛ a Kaya kung paanong tao yung pinanggalingan, tao rin yung nanggaling. Eh si Kristo sa kɛsɛ Adam yɛfa Hawa afiri ng Ama. Nasa bahagi ng katawan ne ng mfin mu ipinanganak ngayon ng Ama. Tao ba yon? Hindi. Alin ang tao? Yung ipinanganak ni Maria. Yun ang Bahuno. tao. Yung katawang inihanda Adam nasa sa Eve lupa. afiri ne mfin mu Pero yung ipinanganak ng Diyos bago pa nilikha ang langit at lupa. Yesu Kristo ɔnyɛ nipadua a wɔfiri soro baeɛ nipadua no yɛ deɛ Maria nyinsɛn no woyɛ no Tulugan ng berbo, pangalan yon. Hindi rin kasi tao eh. Hindi rin kasi nila. ɔnyɛ nipa ɔyɛ honhom a yɛfa no twerɛ kronkron mu sɛ Yung berbo, asɛm pangalan yon na tumutukoy sa anak ng Diyos. Basahin ɔnyɛ natin nipa 19:13 ng Apokalipsis. asɛm no ɛna kyɛ sɛ Nyankopɔn ba ɔma yɛnkenka na adiyisɛm ɛti du nkron nkyɛmu du nan asɛm no ɔyɛ hwan a ɔkura su okuta ban na wɔhyɛ ataadeɛ bi a wɔde abɔ mogya mu na ne din de Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn asɛm nti asɛm no ɔne wɔ Nyankopɔn wɔ firi mfitiaseɛ no okuta su okura ban hwan na yɛfrɛ no Nyankopɔn asɛm hwan a yɛnkenka John 1 verse 1 emu da hɔ anuanom asɛm mfitiase no asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn na wɔ hɔ nti asɛm no na ɔwɔ ne tebea mu ɔne Nyankopɔn na wɔ hɔ mfitiase no na asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn na wɔ hɔ na asɛm no yɛ wɔ Nyankopɔn asɛm no Hindi tao yun. ɛyɛ obi a yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn badini Bago pa nilalang. ɔyɛ honhom a Nyankopɔn na woyɛ ansa na yɛbɛbɔ wiase arɛti ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔmo keka sɛ Nyankopɔn yɛ nipa no ana Kristo yɛ nipa no nyɛ nokorɛ Kristo deɛ wɔyɛ Nyankopɔn ba ɔbɛfa nipa honam dua no wɔtena mu wɔ brɔfo ka asɛm no mu da hɔ pefee ɔse na sɛdeɛ wɔapa mu aka sɛ ɛso ne onyamesom pa ahuntasɛm no Onyankopɔn yi ne ho adi honam mu ɔyi ne ho kyerɛ abɔfoɔ wɔkaa ne ho asɛm amanaman mu wɔgye no dii wiase ɔfaa no kɔɔ soro anuanom ate wɔse na deɛ wɔpae mu ka ne sɛ ɛso ne onyamesom pa ahuntasɛm na wɔse yɛgye nokwasɛm a wɔtwerɛ kronkron mu di aberɛ akyinyɛgyeɛ biara anim wɔ onyamesom pa ho ahuntasɛm Onyankopɔn yi ne ho adi honam mu ɔnyɛ honam ɔdaa ne ho adi wɔ honam mu ɔyɛ Nyankopɔn na ɔbɛfa nipa honam dua tɔɔ ne ho so wɔbu ne bɛm wɔn mu ɔma abɔfoɔ hunu no wɔgye no diiɛ na wɔfa no animonyam mu wɔ soro anuanom yɛn ne twerɛ kronkron mu Kristo nokorɛ Kristo no ɔyɛ Nyankopɔn ba Nyankopɔn nyɛ nipa o ɔdaa ne ho adi wɔ honam mu nko nti kɔmden no otwaare twetia sukɔmden no de wɔyɛ na sukɔmden no wɔ ɛyɛ honam dua no nyɛ honhom no na kɔmden no wɔ ɔbɛsɛ deɛ te saa honam dua no mu no bama yɛn kenkan Colossians 2 verse 9 ɛfiri sɛ Kristo mu na onyame ankasa ma yɛn nyinaa teɛ nipadua mu wɔhono ɔdaa ne ho adi wɔ honam mu
sasabihin mong tao yan, madilim ang utak mo. Yan. Yan ang sagot. Na sa wobaka say Yesu ye nipa no ene wa adwene aduru fi. Oni abar Mavlenio ye ne manu ye ma wo nsem misare ma wadwo. Be wo nsem pi ka na so yabra ni sha. Yada wase. Na Yankopon hyira wo. Mama yanko Apalet Pampanga. Ene brother boy Kapulo ne woni abar ma Atobias. Na asedan ka wo Yankopon. Abio na Apalet ha no. Yo ho bi opese. Obisa ne nsem misa. Brother Eli, ako nga po pala si Yahoho ni brother John Larry. Isa po akong Katoliko. Brother helmet din ni brother John Larry, may Catholic ni. Ba ng Diyos na magkaroon Na may pesa may bisa say. At paano sa paanong paraan po sila when Yankopon ne pesa yang obinim na mo nya kudwo besi ana. Na binom so emma bi so nya mo se mema na mo benya nkwagye ana. Onuya. Siya in creation. Basahin natin ang 9. Diya wo Yankopon At sa pagdaraan niya abo gina Yankopon isang lalaking bulag mula sa kanyang apasa waje at tinanong sa kanya na body enkwa yan kenkan. Rabbi, John 9 verse 2. And asunyafo bisa no se Rabbi. Na Yesu Kristo nam no hunu bia na ne afira. Na asunyafo no bisa se Rabbi wan na waye bone woyi anasa na wofo. Yesu bua se anya oyi anana wofo na waye bone na mmom sa Yankopon ne nyuma bedadi woni muntira. May kasalanan yung magulang niya o kaya siya lalo lang Anya sa na wofo di bone bitin ya wonu si woni freni yo. Anasa nya sa abafa na ya bone bitin ya wonu si woni freni. Efe ne mafro si nyina no yo ni freni. Kristo. dahil sa kanyang Kasi ya fo ne bisususe bia. Sa kanya ay mahayag ang gawa ng Diyos. Aye. Ang Diyos pwedeng gumawa ng bulag. Awofo ne bone ntina mo wa abofra na ni firaye. Nse de be Yankopon nyuma bedadi woni muntia. Wo Yankopon tumi bo ni freni. Kasi para sa atin ang normal nakakakita. Ewe bin mo hon mo ye mum. Hindi na We bin mo hon mo a. nakakakita. O mo di dem. Ye bin mo so mun tumi hunadi. Bagay na bentahe ang pagiging bulag kesa Uhunu adigina. no. Hindi naman Nanso kawawa eh. Et kung tandaan anye. Ani frafo nyina. Ena omo ho ya mobo. Fonka Stephen Wonder sina ni efira. Ya toto na no no. Kung tumingin ako sa buhay, hindi kagaya ng Bisa sa de na wini mu fa abrabo ho. Asa sa mehwe abrabo a. Anya se nipa omo ani huna de nko a. Ene hunu ade me de es no nko efrese. Me ne je ni oma ho bebre. Sa wini mu Stephen Wonder sa. Ono wa to sa anyum yi. I just call to say, ono wa to sa anyum no. I love you. And I mean it from the bottom of my heart. Sikat na sikat ito eh. Alam mo kung minsan yung bulag, malaki bentahin nun. Na sa anyum we aji dini. Yung bulag hindi Monim atoda pangangalo niya sa mata. ayo ni freni o wa kwenya kase adentira. Hindi siya nag Arose wonu o huna jama mon wa kwa ko bobi everse o huna de. Meron tao may masamang mata pag Ono nakakita ng kahit hindi kanya gusto niya. put me man so boso we ni bire. We bin mo won mo mani bradi o huna de nyane dia no wo pe. Hindi na siya magkakasala ng pambuboso. Na de Hindi na siya magkakasala ng panunood ng mga ani frafo no picture. omo mo ye ni frafo no omo de ye want me nkohwe oba de jaso want me nkohwe pornographic video obere no wahwe bi eni efra obere no wahwe want me nkonko miamia sumpo ani frafo no omo wa kwenya bebere na so ye de yana ya fra ye no ho se ye de etiri ye de ho afa no umbo mu na waso hu ya mobo arisa so we ni a want me bo adwama ya bone. Job 29 verse 15. Meye enime mani frafo na meye na mema empache woni patini ni Job. Sa pamamagitan ng bulag nahahayag ang gawa ng Diyos. Ebra wo hunu obi a wo hiani no obwa won. May mahirap para makumbinsi Enti naman na tulungan naman ang mahihirap. Yankopon nsem no Disabled para tayo maturuan edadi ng awa
sa kapwa-tao. Deɛ nti ebinom yɛ ahiafoɔ nie. Deɛ nti Nyankopɔn ma ebinom yɛ ahiafoɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ sikafoɔ no bɛboa ahiafoɔ na ɔmanya nkwa. Deɛ nti ebinom yɛ ahiafoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ahiafoɔ no nso ɔmonya ahomasoɔ na ɔmo nkwagyeɛ mmɔ wɔn. Nti wɔasɛ mmisa no sɛ adɛn na Nyankopɔn bɔ obinom yɛ homosexual. Ebi wɔ hɔ ana? Bebree wɔ hɔ se bebree. Nti wɔ Nyankopɔn na pag homosexual ka, papunta ka na sa impyerno. ama ho kwan. Chance ang kahit na sinong tao. Mpo sɛ woyɛ ɔbaa na woyɛ ɔho sɛ beema anaa woyɛ kwadwo besia. Yɛnka sɛ wobɛkɔ bonsam gyam. Nnipa biara wɔ akwanya. Yɛnkenkan 1 Timothy 2 verse 4. A wɔpɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa na wɔba nokorɛ ne mdeɛ mu ani. Nyankopɔn pɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa. Kwadwo besia, ɔbaa ɔyɛ ne ho sɛ beema ana yɛsɛ mmaa ne nipa bi na wɔn kuta ɛyɛ wɔn mpokua mmienu okuta ɔbaa mpokua barima deɛ na so Nyankopɔn pɛ sɛ wɔgye nipa nyinaa nkwa. Mpo tete Kristofoɔ no aboro so. 1 Corinthians 6 verse 9. Ɔsɛ anaasɛ munnim sɛ wɔn a wɔntene no rennya Nyankopɔn ahenni no. Mɔma wɔn naadaa mo. Adwamammɔfoɔ, asabɔfoɔ, awaresɛefoɔ, mmarima ahɔhwifoɔ, mmarima wɔne mmarima da. Yɛn mu nyinaa nkɔ heaven. Nti sɛ woyɛ barima, wonante te sɛ ɔbaa. Anaa woyɛ baa, woyɛ ɔho sɛ barima. Akɔrensafoɔ, amimfoɔ, mmarima wɔne wɔn yɔnko mmarima da. Ɛnɛ mmaa wɔne wɔn yɔnko mmaa da, ɔmo nkɔ ɔsoro ahemman mu. Ne afatwafoɔ. Saa na nka mo bi tie na afei deɛ wɔadware mo na wɔate mo ho na wɔabu mo bem Awurade Yesu Kristo din ne yɛn Nyankopɔn honhom mu. Afei deɛ wɔadware mo wɔate mo ho wɔ Nyankopɔn honhom mu. Ɛti yɛwɔ binom wɔ Korinto no wɔyɛ adwamammɔfoɔ, wɔyɛ akorɔmfoɔ, wɔyɛ akɔrensafoɔ. Saa na nanka mo mu bi tie. Na afei deɛ wɔadwira mo ɛberɛ a wɔgye dii yɛ no wɔ Nyankopɔn ma wɔn mo akwanya kɔ nkwagye mu. Ɛmfa wo ne sɛ deɛ nipa bi hwɛ adeɛ. Deɛ hia ne sɛ wobɛgye Kristo adi. Onyankopɔn yɛ otumfoɔ sɛ ɔbɛtumi agye wo nkwa. Deɛ hia ne sɛ wo ne onyanko beema nna ana onyanko baa ɛnna wobɛnya nkwa. Ɔma yɛnkɔ bakombɔn kalookan ɛne Brother Edwin Magdarog. Aseda nka wo Nyankopɔn sɛ nnɛ nso yɛnya akwanya pa. Magandang gabi po, Na onuaba Maria. Ako po si Marisa Abrea, taga Bagumbong, Caloocan City. Una ko pong tanong, Pwede di Marisa Abrea. kung magagampanan Basta minsan sa ye- mananampalatayang Kristiyano ang mga nakasulat Ɔkwan bɛn na wɔgye di ni. Ɔkristoni na ɔkɔfoɔ bɛtumi de deɛ atwa no asɛmpa no mu. Ɔyɛ Reverend Marcus. Ɛne sɛ ma wɔkan na yɛ adwuma. Alam mo kapatid na Marisa, maraming salamat sa iyong pagdalo. Hindi bahagi ng Biblia yung Marcos 16:15 hanggang 18. Yan Mark 16:7 to 9. Translate ng Biblia. At yan naman ay ipinagpauna Verse sa 15. Biblia kasi Kɔpem 18 ɛnka twerɛ kronkron no ho. ibang ebanghelyo. Twerɛ kronkron no kasa nkyerɛ aseɛfoɔ na ɔmɔde ka ho. Kayo, baka may mangaral sa inyo ng anumang Yɛabɔ yɛ kɔkɔ dada. iba sa aming Ɛwɔ binom kyerɛkyerɛ asɛmpa no ɛyɛ sononko firi. Deɛ yɛakyerɛkyerɛ mo sɛdeɛ Paul ɔseɛ no. Nti toa no twene. Mark 16 verse mula sa 9 hanggang 20 ɛyɛ 8 no. Akɔpem Mark chapter 16. Akɔpem verse 8 pɛ. Na ɛfiri Mark 16 verse 9 kɔ nyinaa ɛnka twerɛ kronkron no ho. Twerɛ kronkron no kasa nkyerɛ aseɛfoɔ atorofo na ɔmode nsɛm hyehyɛ mu. Na ɔmo so wɔkɔ sɛ wɔwɔ mu a wɔwɔ nka wo. Ɛnka twerɛ kronkron no Kristo nka biribi saa. Yɛnkenkan Revelation 22 verse 8. Nyankopɔn sɛ mfa asɛm biara nka ne nsɛm ho. Mebɔ obiara wɔte nneɛma yi mu adi yie no mu nsɛm no kɔkɔ sɛ sɛ wobi de biribi ka nneɛma yi ho a Onyankopɔn de wɔhaw ahodoɔ a wɔatwerɛ no wɔ nwoma yi mu no bɛka ne ho. Verse 19.
ay Na sɛ obi yi adi yie nwoma yi mu nsɛm bi a Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa afiri nkwadua ne kuro kronkron a wɔatwerɛ hɔ nsɛm nwoma yi mu no mu. Dagdagan ng Biblia, bawal bawasan eh. Noong pang panahon ni Juan, Enti ɛne kwan sɛ nang itinatranslate na ang mga yɛde Biblia, biribi ka Nyankopɔn ne nsɛm ho. dagdagan mula Ɛne kwan sɛ yɛte so mpo Yohane abrɛ so. yun naman ang ginagamit ngayon ng Yɛso mga saa Mark Oriental. twerɛ kronkron Mark chapter 16 verse 9 ɛde kɔ nyinaa kasa nkyerɛ asɛfoɔ mu mmuwa deɛ na ɔmode ka ɔno na Pentecostfoɔ deɛ yɛ nyina so deɛ sɛ ɔmo ka kasa hodoɔ wɔse wɔbɛma wo so na sɛ ɛyɛ wonom adubɔne biara a ɛrenya wo hwee wɔde wo nsa bɛgu awowɔ so ɛnyi twerɛ kronkron no mu a Pentecostfoɔ afa ne wɔɛka apo no yɛwɔ tetetwerɛ kronkron de yɛn nsa twerɛ yɛ tetetwerɛ kronkron de yɛn nsa twerɛ no bi wɔ hɔnom Codex Sinaiticus wɔtwerɛ no mfirinhyia ahasa asomafoɔ no wu akyiri Codex Sinaiticus mede mmiɛma niwa me kɔhunu yi ɛwɔ British nwoma korabea ɛwɔ Codex Sinaiticus na twerɛ kronkron no wɔtwerɛ mu no ito po ang 16.8 ng ɛti mede bɛkyerɛ mo anuanom mɛkyerɛ mu akyerɛ mo Codex Sinaiticus chapter 16 verse 8 ɛsɛ na wɔfiri adi ntɛm ara dwane firi ɛda no ho na ɔpopoɔ ne ahodwire aka wɔn na wɔanka hwee ankyerɛ obiara firi sɛ na wɔsuro anuanom brafo kasa no Codex Sinaiticus tetetwerɛ kronkron de yɛn nsa twerɛeɛ no no verse ɛpem up to verse 8 pɛ de watwa no wɔn koro na sɛ dɛn biribi ni wɔn nkyɛn mu du hwinim du baako hwinim du mmiɛnsa hwinim du mmienu hwinim du nan du num hwinim no verse du nsia twerɛ nsɛm biara ni hɔ verse pa rin po no verse 17 twerɛ nsɛm biara ni mu no verse pa rin po du nkron twerɛ nsɛm biara ni mu verse Sinaiticus du nkron ebi nim aduonu ebi nim enti every Mark chapter 16 verse 9 ɛkɔpem 20 nyina ni twerɛ kronkron no mu ɛnkanka tetetwerɛ kronkron ɛyɛ Greek no Codex Sinaiticus ɛyɛ tetetwerɛ kronkron a wɔtwerɛ no 330 AD ɛkɔ 360 AD mfirinhyia ahaasa aduasa ɛkɔ mfirinhyia ahaasa aduosia Awurade wu akyire ne yɛtwerɛeɛ ɛnyini mfeɛ bebree ni meda Nyankopɔn sɛ mehunu saa tetetwerɛ kronkron no bi ɛyɛ Codex Sinaiticus na bɔnsam ɛna de ne ho afrɛfrɛ mu bie bɔnsam amɛmɛ nipa adwene bɔne sɛ adeɛ Nyankopɔn kae ɔmo ntwerɛ ngu twerɛ kronkron no mu yɛsɔ awerɛhosɛm ɛwɔ mu ne sɛ ɛsɔre ahodoɔ didi dwuma mpo wansafo didi dwuma sɛ yɛso so ɔwɔ mu ɔwɔ nka wo noma dubɔne a wo na Pentecostfoɔ deɛ yɛ nyinasodeɛ ɛni twerɛ kronkron mu ɛfiri Mark 16 verse 9 up to verse 20 ɛnka twerɛ kronkron no ho ɔkɔ America dodoɔ no awuwu ɛsiane nsɛm a ɔmo didi yɛ ntira ɔmo sɛ sɛ wo noma dubɔne koraa no a wonwu wokɔ so ɔwɔ mu a ɔwɔ ntumi nyɛ ɔhwɛ ɔmo kɔ so ɔmo nyina wuwu yɛ wɔmo sɛ sɛ wo so ɔwɔ mu a ɛna ɛkyerɛ sɛ wɔn kronkron wɔ wo so ɔmo kɔ so ɔwɔ mu a ɔmo sɛ wɔn kronkron wɔ mo so nyina wuwu yɛ ɔwɔ ne keka wɔn ɔmo wuwu yɛ ɛfiri sɛ saa twerɛ nsɛm mu a Nyankopɔn kaeɛ a ɔmo de abɛhyɛ twerɛ kronkron ama nnipa gyidie nti da yɛmmra ne sɛ wɔ nuaba yɛtɔ nsa afrom bɛtie asubɔ nkyerɛkyerɛ sa pagkakataong ipinagkaloob sa atin ngayon na na ito para yɛdɛ Onyankopɔn ase sɛ nɛ dɛ yɛnya akwanya pa yi atumi de yɛwiase nyinaa twerɛ kronkron de sua ne mu nsɛm nsammerɛ dwumadi akyekyɛ so sasagot sa lahat po ng ating mga naging panauhin. Salamat sa inyong bisa brother Eli Soriano twerɛ kronkron bɛyiyi ano na tayo po ay muling magkasama-sama sa mga Na- pa pong mga Bible exposition Yahowa nso sinasagawa at yɛda mo nyinaa so sɛ mo baa bi ye doktrina. wɔyɛ twerɛ kronkron de sua ne asubɔ nkyerɛkyerɛ bɛba soɔ no yɛtɔ nsa afrom sɛ mommra mɛtie bi ating pong pagtatapos, ɔma yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ anuanom dumulog sa pananalangin. na berɛ a yɛde yɛ dwumadie no aba no awie yɛ no moma yɛmmɔ mpaeɛ Ama namin na nasa mga langit,
Yɛn Agya a wɔwɔ soro, Panginoong Hesukristo, taos puso po kaming ɛwɔ yɛn nagpapasalamat Awurade Yesu Kristo sa isang din mu. mabuting pagkakataong Agya, yɛn pinagkaloob nyinaa yɛfiri yɛn akoma na mu kami da ay wo ase. makapakinig ng iyong mga salita. Wɔ akwanya pa a wɔde ama yɛn sɛ yɛntie wɔn nsɛm kronkron. Sa katanungan ng aming mga puso. Wɔtene ne nsɛm a Masuntungan namin ɛmma yɛn akoma mu ano yie, mga kaluluwa. Salamat sɛdeɛ po sa ɛbɛyɛ gitna a ng magulong sanlibutan. yɛbɛtumi anya Sa wɔhome samang balita, na yɛasomdwie ama yɛn akora. Yɛda wo ase mabuting balitang sɛ ewiase bɔne a yɛwɔ mu yi, ewiase a bɔne nkutoo na ahyɛ mu ma no, tapusin mo ang mga hirap yɛtumi ate at sakit na aming mga wɔn nkyɛn nnepa. at pagkakamitin Na sɛ berɛ pa no so a yɛwɔ gyidie sɛ kung kami po wobɛyi awerɛhoɔ magiging karapat ne yɛawodie nyinaa afiri mu. kaya Ɛsrɛ wo sɛ ma yɛkwan lagi mo kaming gabayan na yɛnka wo ho wɔ daa nkwa mu. ng iyong mga salita Na yɛtumi yɛasɔ w'ani. palagi Ɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa na maunawa na tenetene yɛn, banal na kalooban. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte w'apɛ kronkron ase. Kapangyarihan sa aming mga sambahayan, mga mahal Ɛsrɛ wo sɛ buhay, lalo ng aming mga anak. bɔ yɛn abusua Sa na gitna yɛn adɔfoɔ ho ban, ng panahon, wala kaming ibang nkanka malalapitan, Ama. Di namin wɔ mma. minsan sa Bɔ yɛn ho ban firi ahohiahia mu. Awurɛsɛyɛni wɔ biara a yɛbɛtumi adwane akɔ ne nkyɛn. Ne kamafoɔ, at ligtas na lugar. Subalit nagtitiwala kami yɛhwehwɛ yɛsomdwie na baabi pa a yɛbɛtumi adwane akɔtoa. Na so yɛwɔ gyidie sɛ aberɛ nyinaa wɔwɔ yɛn nafa, na baabiara a yɛbɛkɔ no, wɔne yɛn dwane kɔhyɛbea. Wotena wɔn nsa asɔ yɛn mu, na wotumi bɔ yɛn ho ban afiri yɛn ahobrɛaseɛ tebea yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn abayɛn mu. Agya, wo dɔ bɔsɛm, na yɛgya yɛn nkwa ne yɛn dadwene a yɛwɔ no abrabɔ mu nyinaa hyɛ. Yɛsrɛ wo sɛ wɔn a wɔyɛ adeɛ, sa wɔn yadeɛ na asɔ yɛn haw ano. Yɛgyidie ne sɛ deɛ yɛbɛtumi abɔ ho mpaeɛ ase no woayɛ ama yɛn dada. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and Ɔma yɛn nsa nka nhyira. Ɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom ayaresa ne nkwagye ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo. Ne Honhom Kronkron mu nkabɔ mu ɛntenetene yɛn akoma ne yɛn mma sɛsie ne daa nyinaa. Amen. Yɛretɔ nsa afrɛ mu bio aba tete atempɔn no Awurade mmaransɛm adesua anaasɛ asupɔ nkyerɛkyerɛ ase. Yɛbɛhyɛ aseɛ September bosome da ɛtɔ so 2021 adwoɔda anɔpa nondu baako. Yɛne da soɔ no sɛ wɔbɛba abɛka yɛn ho ama yɛatie yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm. Mantwie a kɔma mu nyinaa.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other
because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Sama-sama po tayong Mamayo na yung mampayan yun. kepada Tuhan. Ama naming makapangyarihan sa lahat. Yan ay jakidiyam po. Ng aming Panginoong Jesucristo. Kami pong Awa ni Rade Yesu Kristo din mo. sa awa Yan tulong mo. Yang percaya Kami po ay ay jewa huma broti sa na wamowa. kita bersyukur sa kepada pagbibigay mo sa Kada amin ng wasi. mga pangangailangan. Sa wabaya humbay. Pakikinig mo sa aming mga pakiusap upang kami Na wamayin. ligtas, makatawid sa araw-araw na Yahiya aming diye. buhay. Kada wasi se. Ama, nagtitiwala kami Utiye yan ang payo po. na Nada wadi yan ang ang pangalan ay Waya bra po mo. Eja yan jidiye ni se. takbuhan, Udi yung kron-kron. maligtas. Na yan na bang. Tentine ay betu may gani ako. Kami ama na sana, Tumi aboya humbay. kaming kupkupin, Efra mani huno nyina mo. karihang kamay. Aja Hindi ka po malayo. yung payo bo ni se. Kami ama, Israel sabre yan na fire na bayan mo. sa aming lahi, Nakurayin. sa sangkataon, Utumi base mo. dumaranas ng Enum sɛ wo ni mu biara ntam kwan nware. Mono nipa nyinaa bɔbɔ. nagbibigay ng Yɛwɔ ho amanneɛ bebree no a na atwa mu yɛn abrabɔ mu. Na yɛn de dadwene fi aba nipa so. Wɔn a wɔyɛ adeɛ no, ɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn mmɔbɔ. may sakit na Wɔn a wɔdeda ayaresabea, papatuloy ng mga bagay. wɔn a Maawa ka po sa mga wɔyɛ adeɛ, sa mga matatanda. ɛda wo ase. Sa aming mga anak, maawa ka po, Panginoon. Ikaw lang Na alam namin na makatutulong. yɛsrɛ wo sɛ Sumasampalataya wokuto na wonim sɛ hindi ka yɛnim sɛ wobɛtumi aboa yɛn. sa bawat isa Agya, sa amin. yɛn gyidie ne sɛ wonya wo biara hɔ. Ang ito, ang salot, ang mga panganib na aming nararanasan ay bunga ng Na yɛnim sɛ amumuyɔ pagkukulang ne namin sa iyo, Ama. amanehunu yi Pagsunod ayɛ yɛn sini ntɔ. looban. Patawarin Isiane kami sa mga pagkukulang namin. Kahabagan mo po kami, yɛasoɔdene ne w'asɛm a yɛmfa nyɛ adwuma nti. Ɛna Awurade yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. magpadala ka po ng lunas Ɛne da soɔ no sɛ yɛn ntia wo pa a, bawat bansa. soma ɔgye yɛ Po ng sapat na lakas ma ne mayi yɛn firi yɛamanneyɛ mu. Yɛsrɛ wo sɛ sa pangunguna't pagtulong ma wɔn nyansa sa mamamayan. ne nimdeɛ bebree a wɔbɛtumi de Sa mga atenetene frontliners na wɔahwɛ wɔn ntimamufoɔ. nagsasakripisyo, Yɛsrɛ wo sɛ wɔn a wɔgyina kono, wɔn a wɔde wɔn nkwa asi hɔ, na de wɔn ho bɔ afɔdeɛ no nkwa, na wɔtumi aboa wɔn yɔnko nnipa, na wɔtumi afiri amanehunu a yɛfa mu wɔ no mu. Awurade,
Yɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mu biara mmɔbɔ. kapangyarihang Wɔpɛ na yɛnim sɛ wo nkutoo ne tumi a yɛnim sɛ wɔtɛ yɛn akoma mu apɛ na esie ase. Wo na wobɛtumi ama yɛn deɛ ehia yɛn. Agya, yɛda wo ase. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din. Amen. Always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and Itanggapin natin ang mahalagang bendisyon at pag-ibig ng Diyos Amang sa Mama yɛn nsa nka nhyira ne niligtas ng ating Panginoong Kristo. ɔdɔ a ɛfiri n'Agya wɔ soro, adom nkwagye ne ayaresɛ ɛfiri n'Awurade Yesu Kristo. Na Honhom Kronkron mu daa atene ne mu ayɔnkoyɛ ɛntena yɛn akoma mu ne titiriw yɛn mma mu sesia ne daa nyinaa. Amen.